Sompa ɛkɔ ɛyɛ wiase afa na nyinaa. Ebi ana wo no ɛwɔ time no, mekae sɛ last week me ne ɔboɔ edi nkɔmmɔ firi Switzerland. Ɔse yaw yɛyɛ ha sei ne deɛ, kyɛ sɛ ɛyɛ 1 hour difference pew nam se a yoo, na kyɛ sɛ Americafoɔ no ate asi mu, na ɛyɛ Canadafoɔ no nso so ate asi mu, na UK soso no ate asi mu, na yɛnua ɛyɛ George Agyemandua no mu a wɔn ɛwɔ Zambia ne Gambia soso no, wɔn ate asi mu, na yɛnua Owusu nom nso so a wɔn ɛwɔ Sierra Leone soso no, na kyɛ sɛ wɔn ate asi mu. Yɛatena ase deɛ, yɛnim sɛ ewiase ɛna ɛretie yɛn. Yɛsi Ghana ho nkonya na yɛafa Ghana ho adwene na yɛatoato adwene ɛde afa Ghana ho, na yɛahwɛ sɛ ɔman Ghana no ɛbɛfa ne ntoma papa bi afira, na sɛ mpo wɔnti na ne mfɛfoɔ no na wanto wɔ no mu a, difference no agya, yɛbɛtumi abridge gap no kakra no. Nti na nɔpɛ yi yɛatena seɛ na yɛsi nkonya anɔpɛ dwumadie no ɛdin de Ghana Fapem dwumadie so. Anɔpɛ yi, ɛfiti saa mmerɛ yi a ɛde kɔsi sɛ 9 bɛbɔ, 9 bɛbɔ a, sports team ne bɛba abɛsom no. Yɛdodo akonya wɔtena so kakra na wɔasi so atena so kakra, wɔn ba abɛsom mu no, Ghana ɛna yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ na yɛafa ho adwene. Brutal Brighton Twi ɛna ahyehyɛ dwumadie no ama Kelvin ne ɛkɔba gyesi simpere mu bɛrima ba baako pɛ a wɔwɔ fie ha. Wɔn ɛta m'akyi abɔ m'akyi dɔm ama baabi a wɔwɔ biara ne yɛaba abɛsom wɔ. Mmeranteɛ no mabaawa a ɛwɔ Sompa Television newsroom so no ɛbɔ m'akyi dɔm. Medin ɛde Nana yɛ ɔbo amale bi aboga memenda nɔpɛ bi a ɛya me na me ne mo ahyia ɛdi dwuma ɛwɔ Ghana Fapem dwumadie ɛsoɔ. Anɔpɛ yi, sɛ woahwɛ a, yɛwɔ da no asesa koraa. Ɛfiti bɛɛ na wɔtwi ɛhɛn firi dwoada no, ɛyɛ ne brada ne wukuada no koraa de ne kyɛ sɛ asesa koraa. Nti yɛwɔ da no asesa kakra na ɔsoso wa adjust wo ho so ho. Nti ntaadeɛ no bi a wohyɛhyɛ nom ne adeade no, na wa adjust wo ho kakra. Wohyɛhyɛ long sleeves no na wohyɛhyɛ ntaadeɛ a ɛbɛkata wo ho kakra, titiriw ɛne yɛn mma no a yɛne wɔn ɛwɔ fie no agya, na yɛahwɛ wɔn ntaade hyɛ mu. Ɛnyɛ saa bere wei na akɔyiyi wo ho, kɔyi w'awoa mu ne adeade so ho. Bi wɔ hɔ koraa no a wowɔ dɛ wo skin yi koraa ne nhyɛ da nyɛ yi bia papa bia mmoro so biara te sɛ medie wisiri wisiri bi so ho. Nti na wahyɛ ɛyɛ ataade a ɛbɛkata ho kakra sɛ ɛbɛyɔ na ɛyɛ wobɛtumi akuta wɛda no mu a ɛde yɛn akɔ. Mframa no a ɛnam mu no ɛnwunu paa. Even awia no pie koraa no a, mframa no a ɛnam mu no ɛnwunu. Nti na yɛsiesie ho na yɛadjust yɛn ho to wɛda no. Nkwadaa no deɛ, deɛ ma meka saa ne sɛ saa berɛ wei ɛna ebi obɛtumi afa yareɛ ɛde afiri mu, na saa berɛ nso so na nkwadaa no wɔn no kyerɛ sɛ wɔn develop ɛne adeade a. Nti ɛmi yɛni kɔ wɔn ho, wɔn ntaade hyɛ mu, wɔn aduane die mu ɛne saa nneɛma nneɛma no a ɛbɛboa paa. Nkum nkum no ɛne adeade no soso no gya na wɔasesa ne kakra ne nyinaa ɛyɛ sɛ bɛyɛ na yɛbɛtumi atwa afe no yie. Na driverfoɔ no nso so, wɔn de yɛ kɔ ɛde yɛn ɛba no, yɛbɛsrɛ wɔ mu ada sɛ ɔmo nso so no so ahu yɛ ana moma mo nan bi mbɛn brake no ɛna wiper blade no. Ɛyɛ sɛ nko a ebi wɔ nom a 20 Ghana, ebi koraa yɛ 10. Boys yi sese koraa deɛ, boys no ɛde gyinagyina traffic no mu saa, nti wobɛtumi akyɛngye kyɛngye no a so. Anɔpa no sɔre a, ɛyɛ ana ɛbɔ no wɔ mu, ɛbɔ no nya mpie kɛse saa baado sɛ yɛ ana windscreen no yɛ ana anim ayɛ wisii saa, sɛ ɛyi anim ayɛ wisii. Ebi a wobɛtumi akɔ a, ebi abɛyɛ after bɛyɛ 10, 20 minutes ɛna wahu sɛ ɛyɛ o windscreen no ani ɛyɛ ayɛ clear. Wɔn a wɔn use AC nom ɛne ɛyɛ saa heater na ɛwɔ car no mu no deɛ, ɛgya wɔn a wɔn cars yɛ papa no, ɛgya ɔsɔɔ yɛ a, within some few minutes, some few seconds, na glass n'ani ate. But ebi a yɛnom trɔtrɔ ne taxifoɔ yi so ho na wiper blade na ade nsuo na ade apepɛ ne mu kama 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 na wɔde fa saa nɔpa no a yɛne a yɛsɔre ahomakye bi a bɛyɛ 9:30, 9:30 mpɛ mu, 5:00 ɛkɔ adwuma ne adeade no, ɛyɛ anadawafoɔ no mo nso so mo abɔ yɛn na mo hɛ mo light no soso so ho na yɛahwɛ ɛde ama yɛ. Saa bere wei no, ebi adeɛ ɔba no wɔnhyɛ dɛ nhu yie papa biara, but sɛ wasɔ light no kakra a, wobɛhu sɛ biribi ɛba na ntɛm para sɛ obɛdi ne lane mu, sɛ ɔbɛkɔ nkyɛn kakra a, na wayɛ ɛde ama yɛn. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ bɛyɛ na afe no yɛbɛtumi atwa na yɛtwa no yie ɛde ama yɛn. Sɛ wohwɛ a, ɛne yɛ December bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ 16, 16th. December, 16 December. Nti aka bɛyɛ 9 days na kyɛ sɛ yɛde kɔ akɔwura Christmas no mu. Ɛno nti last days are dangerous. Wate aseɛ? Last days are dangerous. Yɛnhwɛ yɛn ho so yie na Nyankopɔn no bɔ yɛn ho ban ba ɔso so no, wahwɛ yie no ɛ ɛ ɛ so ho bɛboa paa. Ɔsɛ yɛn nso Awurade Nyankopɔn ɛnhwɛ nkɔso. Nyankopɔn hwɛ sɛ makɔbɔ mpaeɛ akɔ all night, sɛneɛ ɛnora Hope Palace yɛyɛ all night yi so ho na sɛ wakɔbɔ mpaeɛ nti no, wodeɛ kyɛ sɛ ne amanfoɔ nya wɔwɔ bi na Nyame de mbɛkɔ dabi. Wo soso yɛ ahwɛ yie so ho, nyɛ sɛ wakɔbɔ mpaeɛ nti no na wodeɛ car na ɔdrive a two lanes ne nyinaa na waka bom na nam mfimfini, wotumi sɛ articulator ba paa na ade hyia no. Dabi, nyɛ saa na Nyankopɔn ka kyerɛ yɛn. Nti wo soso yɛ ahwɛ yie so ho na yɛntumi nkɔ na yɛmɛduru asomdwe mu. Anɔpa yi yɛdi Ghana ho nkɔmmɔ. Wobɛtumi de wadwenkyerɛ ne wo nsusuɛ aba bɛkae ho waberɛ a wokae ho ɛwɔ yɛ social media handles no nyinaa. Wokɔ ɛyɛ Facebook a, aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛna YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wadwenkyerɛ ɛna wo nsusuɛ wode toto hɔ nom a yɛgu so a yɛdi dwuma no, ɛbɛkenkan de ama wo. Ɛna o text message anaasɛ WhatsApp message so so no, wobɛtumi aba abɛka ho waberɛ a wode fa 0243 220044 so, 0243 220044 so. Wadwenkyerɛ no nsusuɛ wode ba a, yɛni ɛbɛgye ho paa. Anɔpa yi yɛntena seɛ yi na yɛni nkɔmmɔ na yɛmfa Ghana ho adwene kakraa bi anɔpa yi na ɛbɛboa yɛn papapapapapapapa. Moma yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛma Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Nananom, ọmọ ebi kọ, enuanom. Ɛduru ne so, yɛn so sɛ yɛbɛyɛ bi de atoa so. Soma beye Soma beye Soma beye Soma beye Amana Amana Ayesena Amana Amana Ayesena Our forefathers left us a great legacy. Great legacy. Black star of hope, shine on. Shine on. We are one people with one hope and destiny. Land of integrity and smile. Love is all that we need. Let us all play our part. Let us come together as one. Yeah. Abusuafoɔ, yɛni nkɔmmɔ kakra anɔpɛ yi, yɛni nkɔmmɔ kakra anɔpɛ yi. Deɛ teɛ ne sɛ ɛnora Ghana mmarahyɛbadwa no ɛtena ase. Sɛne yɛn nyinaa yɛnim sɛ da bia wɔnom tena aseɛ adwendwene ɔman ne ho no, mɔbɛkae a in 2021, 2021 ɛna the Roads and Highways Minister ɛkɔ ɛyɛ mmarahyɛbadwa fie mu wabrɛ a na the Finance Minister ɛde kan akɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɛde akɔ akɔto dwa sɛ aban ɛde nhyehyɛeɛ bi a ɔmato den sɛ e-levy. Maame bi so ne kan ɔsi e-11 ɔde ba na ba a ɛba ne nti no, road tolls ahodoɔ a ɛwɔ Ghana nyinaa no, wɔn ɛbɛyi ɛde afiri hɔnom. Na saa road tolls no a wɔn ɛyi ɛde afiri hɔnom no, wɔn ɛsese sika a wɔn bɛnya ɛde afiri ɛyɛ e-11, e-11 mu a wɔn wɔ gyidi wɔ arehyɛmu paa sɛ ebɛtumi akɔ akɔhyɛm so ho. Ɛno nti adeɛ ankye Finance Minister ɛde kɔto dwa ɛne 2-3 days koraa ɛna the Roads and Highways Ministry ɛde krataa ba abɔnten sɛ Ghana fa na nyinaa sɛ ɔhwɛ toll ahodoɔ a na ɛwɔ ɔma yi mu a, kyɛ sɛ ɔmo gu ne nyinaa atoto ne nyinaa mu a ɔmo a ɔmo ɛyɛ adwuma wɔ hɔ aduru baabi na akɔyɛ bɔhyɛ ne yɛbɛma mo kakraa, yɛbɛkɔ so atua mo ka kɔsi sɛ yɛbɛnya baabi ɛde mo akɔ akɔhyɛ. Na nnora ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ mpanimfoɔ ɛyɛ ntotoeɛ sɛ 2024 yi a yɛkɔ akɔwura mu no, ɛyɛ likely, very likely, Very very paa sɛ ɔmo ɛde ɛyɛ road toll no ɛsa so aba bio. Na MP for Adaklu, Governs Kwame Agbodza, ɛna asɛm yi wɔdi kan ekokokuru baeɛ, na yɛnkɔ tie sɛnea osi akyire mu, na afei yɛmɛdi ho nkɔmmɔ. And requested Parliament to increase the petroleum revenue portion to 47 pesewas. That is what made it 1.2 billion at the time. Today it's approaching 3 billion. Maybe it's time we need to think of what we can do to see if we can generate our own 6 to 10 billion cedis annually. Then the finance minister can decide what to do with that, because that is our own money. So, Mr. Speaker, I'm very excited about that particular one. The last one is the reintroduction of road tolls. Mr. Speaker, I think the minister has done the right thing. I would maintain that the suspension was in a haste. Even if today, by the time we suspended it, we were getting 78 billion. Mr. Speaker, 78 billion can pay SMCs, small, medium contract who are within the roadside, because today we can't pay them. So I welcome the bold decision by the minister to reintroduce the debate on road tolls as well. We don't believe it should come in the form it used to be. It can come in a form that is more sustainable and that can protect the accruals more than it used to be. So, Mr. Speaker, Oh boy! Mama yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara yɛmfa mboa yɛ man Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Honourable Governs Kwame Agbodza, wɔyɛ NDC MP ɛwɔ ɛyɛ Adaklo abatoɔ mpɛsua so. Ne nyinaa ɛyɛ road tolls a na ɛne ɛda kwan sɛ ɛbɛba, na sese deɛ wɔn ama yɛ hunu sɛ ɔdomfoɔ yɛ adom, 2024 a yɛkɔ akɔwura mu no, yɛmmoa yɛ ho na ɛbɛba in a different form, wei electronic kakra, ɛna meyɛnhwɛ sɛ yɛbɛkɔ so atuatua yɛ 1 cedi ɛne yɛ 50 pesewas no. Yɛbɛkɔ so atua yɛ 1 cedi ɛne yɛ 50 pesewas, na mmom deɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ ne sɛ ntumu kakra ɛbɛba. Na Efutu MP, Deputy Majority Leader, Lawyer Alexander Afenyo Markin nso so no The committee tells us that yɛnkɔ. I believe that for good reason, government had a policy of not having tolls collected. The Speaker, at the time, we were receiving almost about just a little over 70 million. And we are told that there was a research by a very respected organization, and that this research revealed that over 70% of tolls collected ended up in wrong hands. So, Mr. Speaker, the records had a far lesser amount, and this was very insufficient. I hold the view that this reintroduction of the road tolls, reintroduction my respected colleague, the Chief Whip on the minority bench, has no problem with, upon being reintroduced, should come with, Mr. Speaker, a digitalized solution to sustain it, so that the human interface will be minimized, if not to be eradicated. We have systems that would allow a perfect way of collecting these tolls for the funds to get into government hands. I believe that with the work done by this research body that revealed that if the road tolls are properly accounted for, we're likely to rake in between 2.5 to 3 billion. So if this is done with proper digitalization, Mr. Speaker, Nea yɛbɛtumi biara yɛmfa mboa yɛ man Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Efutu MP, Lawyer Alexander Afenyo Markins, ɛna yɛte ne nka. Ne nyinaa ɛkɔkɔyɛ ɛyɛ roto roto yɛ a ɛna na ɔde n'ano ɛtum bi. Na mmea ne mu turu kakra wɔ Ashanti Region a tolls ahodoɔ bi a na yɛnim ɛwɔ Ashanti Region a na woyɛ driver ni anaasɛ woyɛ passenger na wote kaa mu a ɛyere sɛ dɛ a agya wo korɔ so a, ɛhɛn, wobɛtua kakra no. Na Ashanti Region ɛwɔ bɛɛ eight tolls. toll booth, 8 toll booth ɛwɔ Ashanti Region, na baako ɛwɔ na baako wɔ Kubase, na baako ɛwɔ ɛyɛ Kubase ɛha deɛ na yɛnim no, baako ɛwɔ Kubase na baako nso so ɛwɔ Aboa so. Kubase deɛ no ɛyɛ Accra Kumasi Road, Accra Kumasi Road mo a na mo use Accra Kumasi Road no, ɛhɛn, Kubase oduru hɔ nom a, toll ni bi ɛwɔ hɔ. Ɛna Ntɔnso Aboa so, Ntɔnso Aboa so, ogira no pɛ ma mo akye nti Aboa so toll booth no, ɛno no ɛyɛ Kumase Mampɔn Road, Kumase Mampɔn Road. Ɛna mo a na mo use de ɔfɛn so stretch no, ɔfɛn so toll booth so so na ɛwɔ hɔ. Mo a mokɔ Kumase Techiman so ho road no, Tamale ɛde ɛkɔ no a, na ɛhɔ so so no otua. Na mo a mo so so mokɔ Sunyane Kumase stretch ne so no, mo a mofa Kumase Sunyane stretch ne so so no, Taabere toll booth na ɛwɔ hɔ, Taabere toll booth ɛso so na ɛwɔ hɔ. Ɛno no ɛyɛ Kumase Sunyane stretch no. Ɛna Adeɛmra toll booth, Adeɛmra toll booth, ɛno no ɛyɛ mo a mo use Kumase baabi ani Anwea so Bɛkwae stretch road no, saa ɛkwan no mu a na mo use no, uduru Adeɛmra a na utua ɛyɛ toll booth. Ɛna Adubiase Praso toll booth, Adubiase Praso toll booth, ɛno no ɛwɔ Kumase Asenfosu Cape Coast stretch no. Aha, mo a na mo use saa kwan no, oduru ɛyɛ Adubiase Praso a, ɛhɛn, na toll booth ɛwɔ hɔnom ne Adubiase kwan no na te ho ha, toll booth ɛwɔ hɔ. Ɛna mo a mofa Mampɔn Kyirifa so, Mampɔn Kyirifa so toll booth, Mampɔn Kyirifa so, ɛno no ɛyɛ Kumase Mampɔn Adwira stretch no, Kumase Mampɔn Adwira stretch no. Nti yɛne a ne yɛwɔ Ashanti Region no, toll booth a na ɛwɔ region no mu a, ebi a na ebi tɛ baabi a na minim, but wei yɛ known ones a yɛnim ɛwɔ region no mu. Ɛno no nti yɛnyɛ ahobɔ yi na new year no yɛkɔ na yɛakɔ akɔbɔ yɛ mpayɛ na yɛdwa yɛ mpayɛ a, na yɛde ɛno nso so aka ho na yɛayɛ yɛ budget so so a yɛde ɛkɔdi Christmas na yɛde akɔ akɔwura ɛyɛ new year no mu nso so a, na yɛde wei no mu nyinaa aka ho ama no ayɛ yie. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa yɛ sɛ asɛ minority no akɔ akɔgye atum easily saa, because na ɔsɛ nka ɔmo twe Roads Minister aso kakra fi sɛ ɛfiri 2021 ɛde bɛsi 2023 sɛ na mo sɛ yɛnya ɛbɛ 1 billion Ghana cedis anaasɛ 2 point something billion Ghana cedis ɛna na ɛde firi mu a, ɛna adeɛ wei soso yɛ adeɛ a wokɔ wiase baabia sɛ wobɛfa kwan, wobɛyi so road kwan nko adeɛ a, ɛwɔ sɛ wode hyɛ wo tirim sɛ wobɛtua toll booth. Ɛyɛ ɛnyɛ ade foforɔ, ɛyɛ adeɛ a wiase baabia ɛwɔ hɔ nom, ɛmfa ho ɛne how advance a saa ɔman no ɛyɛ no, saa deɛ no ɛwɔ hɔ. Nti me deɛ na mehwɛ mu sɛ ɛyɛ ɛyi ka Roads Minister ɛde ɛyɛ saa adeɛ wei kɔn bɛtwe ne kakra so ho na waba na at least waba bɛkyerɛ ɛka a yabɔ ɛne ntotoe a wɔn ayɛ, hwan ne hwan na wɔn fɔ wɔn ama wɔn akɔ akɔyɛ saa adwuma no mmerɛ a wɔn ɛde ba 2024 yi. Ɛmu nsɛm ɛno no. Na this week so so no, Speaker of Parliament manya amicus curiae so wɔkɔ yi so ɔfa yi a waba bɛwura studio ha sei, but Speaker of Parliament ɛde asɛm bi to dwa sɛ President yɛyɛ ama ne tumi dodo. The 1992 Constitution no ɛma President tumi too much no fi sɛ ɛno nso so ɛyɛ problem ɛka ho bi ɛna ɔman no ɛndevelop no. Yɛntie Speaker of Parliament. I think in our constitution and our laws, we got it wrong. We gave a lot of power. One of the members of the tripod, the three arms of government, is in the form of a tripod. So you have so much power with the executive. Nobody sees anything wrong with what they do. And so, if the presidency in an annual budget can take, for example, 3 billion Ghana cedis for the Office of the President, and the whole arm that is to hold the president to account is giving about 600 million cedis, weak body hold that mighty executive to account? How is it going to happen? If the media Is the one that hold the three of us accountable. It's just not even catered for. Media is in Ghana. Yɛmfa mboa yɛman Ghana ansana yɛakɔ, ansana yɛakɔ. Nti wei the Speaker of Parliament, Right Honourable Alban Kingsford Sumana Bagbin ne yɛtee ne nka no. Ne nyinaa ɛyɛ tumi a Ghana Constitution no, the 1999 Constitution no, ɛde ɛma President. Ba amanfoɔ nso so kyerɛ sɛ Speaker of Parliament nso at that time a na yɛyɛ ɛyɛ Constitution, 1992 Constitution, na wɔ Parliament na ɔka ho ɛne ɛyɛ yɛ, nti saa berɛ no yɛanwene ɛho sɛ yɛtam tumi bebree ɛde akɔ akɔhyɛ President ne nsa anaa. Beebinom nso so bɛka kyerɛ wo sɛ at that time ne yɛwɔ sogyani a na ɛyi Honourable Osei Kyei nso bɛka kyerɛ sɛ wa transmogrify so ho aba abɛyɛ civilian a ɔse ɔwɔ sogya atade no ato hɔ nom, ɔba abɛyɛ President na ɔsɛ ɔmo dɛfɛdɛfɛ no so ho ɛyi ma ne tirim yɛ ne dɛ sɛ wo powers no yɛnyi mfiri wo nsɛm. Ɛno nti ɛna ɔmo tam ne nyinaa de kɔkɔ hyɛ no ba na ɔsɛ yɛhunu sɛ daakye bi there will be consequences bi a ɛde ɛbɛba ti sɛ yɛyɛ a ɛnɛ yɛba abɛsu anaa. Obi nso so ɛkyerɛ sɛ gya refi no asa akɔkɔ fa yɛ. Nti wei ɛyɛ Speaker of Parliament nsɛm a wɔde ɛto dwa. Na maame ma owura yi akɔ aba sɛ hemfa no wɔkɔ. Ralph makyɛ. Yaw. Na ho yɛ? Yaw, me ho yɛ paa, yɛabɔ ama. Ɛnɛ deɛ ame school school ampa. Ɛmi nwanwa. Ame school, ame school school aborɔfo. Yɛmfrɛ wɔ na wade wopɛ wura mu. Na de pɛ wura mu. Ɛnɛ ma wura mu uninvited. Bɔkɔɔ, me nua. Ma me nkyɛn wɔ tiefoɔ ne wahwɛfoɔ. Na me san so na wase ne o producer akɔnya mo de ama me na anɔpɛ yi. Ɛna anɔpɛ yi deɛ, yɛ NPP Ashanti Regional Youth Wing. Ɛna yɛyɛ yɛ meeting bi ɛwɔ Prempeh Assembly Hall. The Ashanti Regional Youth Wing. Yeah, yɛ mmabunu na ɛwɔ region mu no. Ɛna yɛyɛ yɛn Youth Wing conference for 2023. Afe no aba wieɛ. Nti ɛsɛ sɛ yɛhyia na yɛbu nkɔmpɔ na yɛhwɛ deɛ yɛtumi yɛ afra asɛe no. Afafrantɔ no wɔko no akyiri postmortem ne adeade no ɛka ho anaa? No, yeah, but wonim sɛ me meyɛ one person a programs, activities, party nnwuma yɛ adeɛ ɛyɛ me part of me. Nti mayɛ several programs ana aborɔ party no nya maayɛ. Aborɔ party no aborɔ party no ne deɛ. Wo na wopɛ sɛ wobɔ din aborɔ party. Ɛne afafrantɔ. Mese aborɔ party ne maae. Nti afafrantɔ bɛ ɛbɛ ɛbɛdi aborɔbɔ a. Aborɔ party ne maae. Aborɔ nti na afafrantɔ baeɛ. Asantefoɔ se, Asantefoɔ se, ɔyɔfoɔ nim sɛ ɔbɛwie adu atire na nka ɔwu yie aborɔ so mfasoɔ no, ɔnyɛ ɔhwe mpo na wusin afei di ampa. Nti aborɔ mehyɛ ase yɛ political program na aborɔ party maae, nti ɛnyɛ because of aborɔ activities bi anaa biribi a ɔmbɛyɛ yɛ. Na 21st December ɛyi NDC 24 hour economy walk no ɛka ho bi na mo nhyia yi? Conference koraa deɛ, you see, yaw, conference yɛ ɛyɛ limited number. Ɛyɛ NPP constituency youth organizers. Yɛ ka sɛ youth wing na yɛwɔ 47 constituency. Constituency bɛ yɛwɔ main and deputy. Deputy. Ɔmo bɛba meeting bi, nti 94. Ɛna yɛwɔ TESCON executives, yɛwɔ 48 institutions. Ɛwɔ Ashanti ɛwɔ Ashanti Region. Region. Ɛno koraa yɛ ma ɔmo reps ɛne executives na not less than 10 ɛna ɛba from each of the 40 48 institutions, institutions ɛna no. ɛba. Ɛna yɛwɔ identifiable groups ebi de sɛ Friends of Nana, Loyal Ladies, Alpha Patriot, Spartans, Crusaders. Yɛwɔ kuo bebree a ɛwɔ Ashanti Region ha. Wɔn nso boaboa dɔm ano ɛma party no. Wɔn nso executive, wɔn leaders no nso ɛbɛba bi. Na yɛwɔ partyfoɔ a wɔn ara nso pɛ sɛ wɔn bɛtie nsɛm a ɛkɔ so no bi ne yɛbɛhyia ne atoɔto adwene. Obiara dwumadie a ɔyɛɛ no wɔ ne group no mu no, yɛbu ho akonta because yɛkɔ 2024, nneɛma a yɛyɛ no 2023 no ɛbɛyɛ different. Nti wei yɛ core party youth leaders. Yɛbɛdi bronya na efe na mo No. bɛhyia. Afi bi a yɛyɛ last year, 18th to 20th December, yɛn no KNUST, Hajia Samira ɛna baayɛ, ɔne Dr Matthew Dr. Matthew Opoku Opoku Prempeh. Ɔmo na Prempeh. na yɛ guest speaker and the special guest of honour. Ɛna mpanimfoɔ wɔ the whole Ghana, the general secretary, national organizer, national youth organizer, mpanimfoɔ bebree na ba KNUST last year, 18th to 21st. This year, the same day no bɛ si 16th. Nti yɛ yɛ adwene sɛ ne dua yi ɛna yɛyɛ difference ɛwɔ last year deɛ no mu ne sɛ last year na yɛ 3-day residential program. Yɛde mmabunu no nyinaa kɔ KNUST for 3 days. This year Yɛnkɔtena faako 3 days. Yɛkyɛ mu mmienu. Ɛnɛ core party youth leaders nankasa ehyia ɛwɔ Prempeh Assembly Hall ne yɛbu nkɔmpɔ. Yɛwie a, na awɔtwe sɛ nɛ a yɛ 23rd, for the first time in the history of this country and the party, yɛyɛ Christmas carnival. Christmas carnival no, ɛno yɛ ne na awɔtwe na ɛno no botaeɛ ne sɛ yɛn core party people na yɛhyia ne no, yɛwɔ party foɔ bi nso wɔ mmɔnten mmɔnten a wɔn dɔ party ni paa, nanso wɔn nyɛ leaders, ɔnyɛ youth organizer, ɔnyɛ Alpha deputy Patron, ɔnyɛ ɔnyɛ hwee. Crusaders hwan hwan Ɔnyɛ deɛ hwee. Deɛ Nanso ɔdɔ party no. Yɛn nko ara yɛntumi nkɔboa yɛn ho nkɔhyɛ dɛm, yɛntwa wɔn mmɔ. Nti on 23rd no, party foɔ no bɛte asi abɔntene. Yɛ expect not less than 2,000 youth. Nipa sɛ 2,000 pɛ wei, nipa 2,000 pɛ bɛte asi abɔntene. Afa ne yɛdi Franto bronya wom. Na bronya no mu carnival no, sɛ neɛ no yɛkura yɛ party placards. 23rd. 23rd, which ɛnɛ is na ɛnɛ week ɛnɛ na Saturday, okay. Instead sɛ nka yɛbɛtena baabi 3 days no, yɛanyɛ no saa. Nti nnɛ no a wɔtweɛ no, yɛbɛte asi abɔntene. Wohu sɛ yɛkurakura yɛhyɛ yɛ party T-shirt, yɛkurakura yɛ placards a ɛkyerɛ nneɛma a Na yɛ sɛ 2 days after Mahama walk no na mo so mo yɛ mo Mahama na deɛ. ɛyɛ biribi wɔ ha. Oh yes. Menya awɛ. Mahama yɛ No, no, no. 21st 21st December, meboa, Iba- 24-hour economy walk in Kumasi. Oh, ɛnyɛ nokorɛ, menya awɛ. Oh. Meka Okay, yɛ deɛ ɛyɛ well planned program. Na deɛ ɔmo deɛ ɛnyɛ well Oh planned. no, sɛ 24 hour deɛ, maame nkama asɛm no gya dwɔma ama asɛm no fa to nkyɛn. Dwɔma ama deɛ, ɔhene a wadi akonnwa a yɛapam no, yɛtu nadeɛ so. Dabi, dabi, Wawia dabi. ɔman Sɛ ne nsase, nyinaa huhu wafa na kuro no mu mmaa, mopɛ sɛ- wafa ɔman no agyapadeɛ a yɛtu nadeɛ so. Kuro bɛɛ ne yɛpam hene ne yɛtu nadeɛ so, yɛ sɛ akɔfa ne ba ne yɛni abere ne n'anɔpɛ yɛka nsɛm ne yɛ motivate mmabunu no a, dwɔma ama asɛm na wobɛka no buro nyaberɛ. Hwan ne fa dwɔma ama serious in this country? Yaw, ma yɛn ka deɛ sɛ yɛka ne yɛnkɔ anim. Nti mefrɛ me mmabunu no sɛ ɛnɛ deɛ ɛyɛ limited invitation yɛde ma core party foɔ no, na mmom obi a ɔpɛ sɛ ɔba around Prempeh Assembly Hall na ɔbɛtie nsɛmpa a party foɔ mpanimfoɔ no bɛka akyerɛ no, ɔtumi ba bi, na mmom ɛyɛ limited invitation yɛde ma nipakuo bi. Nipa bɛyɛ 1,000 pɛ ne bɛhyia ne, but ɛnɛ no a wɔtwe deɛ ne deɛ, party ma no nyinaa ne wɔn mu wɔ street ne so, wɔn dɔ party ne nyinaa tumi join ne wɔn baa no ansɛ wɔbɛhyɛ wo party ataadeɛ. Meant for Ashanti Region Ashanti nko ana sɛ ebia because 2,000. obi wɔ Sunyani wotie, obi wɔ Techiman wotie, obi wɔ Nkran wotie, obi wɔ Takoradi wotie o, na ebia ɔbɛpɛ sɛ ebia akɔyɛ carnival deɛ Saturday. No sɛ yɛ Christmas carnival nso. In fact, as part of the carnival no, yɛbɛhyɛ aseɛ from a point, yɛde yɛ placards, yɛ T-shirt. Bɔ start afiri. Yɛbɛba abɔnten from Monday, mɛba wɔ ha. Na yɛde brass band, yɛwie a, baabi yɛkɔ akɔ wie no, either sɛ Heroes Park o, sɛ nso Jubilee Park o, yɛbɛyɛ kenkey and anwamo party o, sɛ yɛburo nyaberɛ. Nti boys boys na asɛ dɔkono baako bi ne nkyenam baako bi kura no na mako bi gu so, na asɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo hohoro ɔmo anum kakra no, buro sɛ buro nya no yɛ socialization, anigyeɛ, yɛ kaakae ho, yɛ kyiakyia. Ɛno na Nyame adom ɛnɛ na awɔtwe yɛbɛyɛ. Nti ɛnɛ youth leaders na edwene ho ne na next week no yɛayɛ. Obi a ɔpɛ sɛ ɔba biribiara bɛtumi aba, but yɛ target ne sɛ yɛpɛ nipa 2,000 pɛ ne yɛde ɔmo ayɛ saa program. Nti yaw, ɛno nti na nɔpɛ meyɛ sɛ mɛfa na ma bɛsrɛ mo ne producer Bright sɛ moma me saa kwanya na memfrɛ abusuafoɔ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba Prempeh Assembly Hall ne no, ɔmo bɛba a, ɔmo mmra. Ba yɛ expect dɔm bebree, na mmom next week deɛ ne deɛ, yɛne yɛ mmabunu ɛwɔ region mu no, yɛ kenkey party, anwamo party ne deɛ aka nyinaa no, ɛne ɔmo ba bɛwie. Yaw, John Mahama asɛm ne deɛ, yɛbɛnya ne ho adagye o. Oh, dabi, sɛ ɔno no ba 21st na owie 21st na ne 23rd mo nso so mo yɛ work yi. Sɛ ɔhwɛ the history of our activities, sɛdeɛ meka kyerɛ wo yi a, last year John Mahama na ɔnya nya anisoade hu koraa sɛ yɛfrɛ biribi 24 hour, onim adekodeɛ na ɔnya anisoade hu. Ɔsɛ na wɔ ne 2020 manifesto mu, ɛno no ɔtitle no sɛ the three shift economy. Ɔbɛkɔ anɔpa, ɔbɛkɔ awia, ɔbɛkɔ anwummerɛ. Na ɔsɛ na wɔ ne 2020 budget in 2012 manifesto mu. John Mahama wantumi ama yɛ kanea ɛma nnwuma gu wɔ Asanteman mu ne Ghana ha. Ɔsi ne yɛn nsa na even 8 hours a yɛyɛ no koraa de dumso dumso gu yɛn nnwuma. Wɔn na fa John Mahama serious in this country? You take John Mahama serious at your own peril. In 2012, yɛte kurom a dumso dumso 8 hours a yɛkɔ 8 hours mpo, wɔntumi ama yɛ kanea. Te sɛ Ashanti Region yɛ ne Teacherfoɔ- second home o. Teacherfoɔ a wɔn tumi kyerɛ adeɛ 8 hours na wɔn ntumi ntua wɔn kampo. Teacherfoɔ kyerɛ adeɛ 8 hours no mpo no, na wɔn ntumi nya sika ntua wɔn ka. Ɛno na Ghanafoɔ ne Nyankopɔn tae akyi to aba tia John Mahama, ɛguu n'anim ase. But unfortunately for John Mahama, ɔgye di sɛ nnipa a ɛto aba 2020, 2016, 2020 no wɔn nyinaa awuwu. Adeɛ so aka sɛ yɛn no awerɛfire wɔ yɛn abrabɔ mu. Na ɔnnye Nyankopɔn nso nni sɛ Nyankopɔn kasa fa nnipa mu. Nti deɛ ɛsii 2016 ne 2020 no, ɛyɛ Nyame na ɛkasa faa Ghanafoɔ mu. And the same Ghanaians are still alive. We concede. The same Ghanaians na ɔmo maa John Mahama over 600,000 votes in Ashanti region. The same Ghanaians na ɔmo maa eh, Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo over 1.7 million votes in Ashanti region. Ɔmo da so te ase We o. concede sɛ nneɛma mu ayɛ den but ɛhwɛ Christmas yi, wo de kɔ market ne kɔ tie adwadifoɔ maa no na wɔn compare last year Christmas ɛde ato this year Christmas sɛ and this year Christmas no yɛ better. Sɛ wokɔ market na wotɔ nneɛma kakra. We concede sɛ nneɛma mu ɛnyɛ so much saa. Nneɛma Ghanafoɔ nte heaven. Yɛgye tom sɛ Ghanafoɔ nte heaven but yɛatena John Mahama amamuo mu. Yeah, John Mahama inflation, amamuo a, inflation free 35.4% to sɛ aba 26. Yes, yɛtena it's John Mahama true. amamuo mu. It's true. Na free SHS ni hɔ, na wɔtwa teacher training allowance mu, na wɔtwa nursing training allowance mu. But say in 2018, 20, was it 2018, 2019? Then is it na a single digit? Eba ne say ne pagya So ye you see, ebeduru governance, eyi. there are a lot of factors that affect a country, a third, yɛ mind te sɛ Ghana. Nti eduru time bi a ne yɛn ti kurom ha na COVID anhyɛ ase yɛn firi Ghana, etimi destabilize yɛ economy nyinaa. Sɛdeɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Dr. Mahmoud Bawumia ɛhyɛ wɔ mamu ase from 2017 to 2020. So COVID baeɛ, yɛte kurom ha from 20 2012 to 2016. COVID maayɛ nso ne yɛ de dum som. COVID nsiiɛ na otwi teacherfoɔ kyerɛ adeɛ afe na ɔtua wɔn ka bosome 3. The same John Mahama, the same John Mahama dada no a. Mr. Adu-Gyamfi, the former NPP chairman, Asante Bekwai, ɔsi anɔpɛ mi mu aba so. Yabrɛ Ɔsi o. Ɔsi sɛnea osi even before sɛ wobɛyɛ the Ashanti Regional Youth Organizer, sɛnea osi energize party no youth level ɛde ɛba no, ɔsi mi mu aba so na kokofu ɛso sɛ anɔpɛ wɔ tie o. Kokofu sɛ okay. Look, you see, you see, yaw, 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 we love the party. Sɛ NPP wɔ aban mu a, you see policies and programs. Na deɛ ɛyɛ na me ne Ghanafoɔ yɛ adwene sɛ, ɔmo gye yɛn di dodo. Ghanafoɔ gye NPP foɔ di sɛ we can do better. Tana ohunu mu. Oh, yɛte kurom ha under John Agyekum Kufuor. Policies and programs ana Ghana ni nhunu bi da. Health insurance, free maternal health care, metro mass transit. In 2008, Ghanafoɔ yɛ mfomsoɔ kɔgye NDC ne John Mahama di yɛ. We saw what happened. We saw it. Some mistake. Ghanafoɔ will never make that mistake, especially when you have Dr. Mahamudu Bawumia. Ah, what he's tried and tested. Maka kyerɛ Ghanafoɔ de saa kyɛw pa wei ɛde ama Ghanafoɔ sɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hu the next future leader a wɔbɛtumi transform Ghana, wɔn nkɔfa John Mahama as vice president, ne performance to support the then president, na wɔn nkɔfa Dr. Mahmudu Bawumia a ɔyɛ the vice president today, ɔmmɛyɛ mampanyini da, na monhwɛ ɔno ankasa as an individual deɛ ɔde aboa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Wobɛtumi aka sɛ bi a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ biribi a you may not like it. Driver ni yɛ mfomso a yɛmfa nhyɛ mate ni. Yɛma Nana, yɛma Dr. Mahmudu Bawumia the chance to lead this country na ne digital agenda baabi wiase nyinaa ɛkɔ no, yɛn support no. Megye di sɛ Ghana, we don't want to live in saa tetetete saa nneɛma no. Mate, Ralph. Ɛnɛ meda wo ase. Maame nya Yeah, ɔkwan for Monday. Ba meyɛ sure sɛ moaboa mo ho sɛ 2024 elections no, ɛyɛ likely sɛ yɛbɛ close polls by 3 o'clock anwummerɛ. Meyɛ sure sɛ moaboa mo ho, titiri ne mo mabunu no, saa bere yi a mokɔ akɔhyia yi, moaboa mo ho, sensitization ɛne adeade a mobɛyɛ ama amanfoɔ ate aseɛ sɛ kane tete hɔ nom a ne yɛto aba pɔn 5 no, this time 2024 ɛbɛpɔn 3. 2024 kɔ, maka sɛ the last program a meme party in Ashanti Region yɛ stronghold yɛyɛ no ɛdɛm ɛyɛ nɛ. Ɛfiri kyerɛ kɔ, wobɛhu ɛfiri 2024, wobɛhu sɛ yɛ engage the people. Yɛkɔ taxi stations, yɛkɔ market, yɛkɔ magazines, Mate. yɛkɔ nipa no fie ne ne wɔn akɔdi nkɔmmɔ ne yɛakyerɛkyerɛ yɛn nsɛm mu ne yɛacompare. Yɛwɔ John Mahama, ne performance is public knowledge, ɛne yɛwɔ Dr. Mahmood Bawumia a ne performance ɛyɛ public knowledge. Mesi baabi yɛbɛpa akyɛw, yɛbɛpa akyɛw wɔ Ghana ha, baabi yɛbɛgye yɛn mfomso atum, yɛbɛgye atum because Nnipa na ɛte Ghana ha, wɔn nyɛ abɔfoɔ, wɔn mfiri ayi ayi Korea na ɛbaeɛ. Nti wɔn bɛtumi a compare John Mahama as the president and Doctor Mahmoud Bawumia, ɛno deɛ Mate. yɛbɛka ho asɛm. In fact, mpanimfoɔ animuonyamfoɔ bi ayɛ yɛn adom a wɔn ba program no bi ɛnnɛ. Me regional chairman, Bernard Antwibo Osiako, ɛna ɛyɛ chairman for the whole program. Chairman wontumi. Ɔno na ɛho nimdeɛ no nyinaa no, ɔsi youth ti si fam. Ɛnɛ dua yi, Doctor Matthew Opoku Prempeh, last year na ɔna ɛbɛma keynote address. Nana Hajia Samira na ɛyɛ special guest of honor. Ɛnɛ Hajia ntumi amma no nti no, Nana Poku ɛna ɛlidi. Ɛna mpanimfoɔ atitiriw animuonyamfoɔ, yɛne yɛ papa Kokofu EPA, former Bantama MP, lawyer na doctor, Doctor John Ampontua Kuma, Ɛdweso. Deputy Finance Minister. Mister Richard Boadu of Get Fund. Mpanimfoɔ animuonyamfoɔ bɛ Registrar of Scholarship, Mister Kingsley Agyeman. Kingsley Agyeman. Me regional executive sɛ okurom ha nyinaa ɛɛba. Woyi ɔno firi ama bɔ ɔno abɔ Kokofu din. Doctor Anthony Nsiasare. The special advisor to the president on health. The MP for Old Tafo Ɛkɔ Vincent Asafua. A yɛsan wɔ ɛne papa Doctor Frederick Asamoah a ɔyɛ Cuthbert. Ɛna mmea me national youth organizer. National youth organizer Salah Mustapha. Ɔno deɛ ɔbaa no akyi. Ɛna ɔhwɛ aseɛ sɛ ɔbɛmi a. Twɛ, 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 twɛ ma me na me ne Isham. Na Isham. ma me nwie, ma me nwie, ma me Twɛ ma nwie, me. nkyɛw, ma me nwie me deɛ no nwie. Twɛn, twɛn, twɛn me ba. Oh, Twɛn me ba. Panyini, mayor. Aha. Yɛn ne Sampan. panyin Samuel Pine. Ma me nwie me list no. The youth, youth nyinaa deɛ ɔda ano. Yɛfrɛ no Owura Afigya Kwabere MP. Ɔno ɛna anɔpɔ ekɔ mɛgya di sɛ wɔ grounds hɔnom. Lawyer Nana Akwasi Awuah PMMC, the whole Ghana, ɔno na ɔhwɛ ma gold nsɛm no nyinaa no ɛkɔ kɔ yie. Ɔde ne ho Kwaku Appiah, ɛno akyi mehu sɛ ɔtea na ɔbubu abɛ na ɔka nsɛm ne ade. Ɔnkasa o, ba ɔka baako a ne mmabunu no ani agye. Ɔno abɔ ɔsɛe si be former Kumasi mayor panyini a ɔwɔ National Service Secretariat, Nurse Owusu Ansah, Nana Appiah Virus, State Housing, yɛde yɛn nua Salim Bamba, me regional organiser Francis Adomako wɔ hɔnom, Francois. Nana Kwame Asafo Adjei, me ara me nua Kwasi Bogya ɔyɛ Volta region organiser, ɛnɛ program no ɔwɔ aseɛ, Claudia Abena Kwarteng Lumor ɔwɔ aseɛ, Michael Edu ɛwɔ hɔ, Honourable Alex Blanson Akurofom, Mate. Mpanyinfoɔ no Kofi Ofosu Nkansah, Mate. Honourable Akwasi Mate. Konadu, Mate. Alexander Frimpong Isham, Dado, good morning. Manaf Ibrahim, the Asoase Manaf, ɔno Isha, ɔwɔ so obi. Isham, good morning. Yeah, good morning. Na ho yɛ. Nyankopɔn kyim nti me ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Isham, yɛnim sɛ Nyankopɔn yɛ adom a 21st yɛ yɛatete sɛ mampanin dada John Dramani Mahama ɛba Ashanti region na wabɛka the regional party no ho na moayɛ 24 hour walk ɛwɔ Kumase. Ɛbɛ start afiri he na akɔwie wɔ he? Me nua meda sɛ memfa akwanya wei na menkyia w'atiefoɔ nyinaa, especially me nuanom, me maame nom a wɔwɔ Suame a wɔtie anɔpa yi, mekyia obiara. NDC amanyɔkuo a ɛwɔ Asante mantam ahyehyɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no 24 hour sensitization walk, 24 hours economy sensitization walk a John Dramani Mahama ebedi anim wɔ Asanteman mu na yɛ sensitize about 24 hour economy ama Asanteman ne Kumaseman nyinaa hunu hia hia sɛ yɛtɔ aba John Dramani Mahama ɛma 24 hour economy no ɛyɛ adwuma. Na yɛbɛ start yɛ walk no afiri Aboabo post office na yɛaba abɛfa airport roundabout na yɛaba abɛfa Suame roundabout, Abrepɔ junction, Bantoma High Street, G roundabout, Children's Hospital, Pampaso, prisons roundabout, na yɛafa Aseda House anim hɔ, na yɛafa Asafo interchange, Labour roundabout, na yɛakɔ wie wɔ Jubilee Park. Ɛhɔ na John Dramani Mahama bɛ address amansan, Ghana man, Asanteman, Kumaseman nyinaa ɛwɔ hɔ na wɔn ahunu sɛ agyenkwa bi ɛɛba a ɔba abɛgye Ghanafoɔ afiri ɔyaw ne amenedu a yɛdi wɔ Ghana man mu ha bio. Na Isham, amanfoɔ sɛ asɛ neɛ afafrantɔ bɛyɛ no wɔ Kumase no ɛna mo nyinaa NPP NDC asa abom ho ɛna ama mo de saa walk walk sɛm yi ɛbɛdwa Ghanafoɔ aso, manyɛ saa? Ade obi yɛ walk bi? Yɛate sɛ NPP so so bɛyɛ walk 23rd Saturday ɛnɛ week ɛwɔ Kumase after mo deɛ no. Ah, okay. Me nua, yɛn NDC de yɛgyina brane o. Yɛnhwɛ afrafrantɔ ɛna yɛnhwɛ NPP. Yɛyɛ gyina brane sɛ yɛyɛ yɛ adeɛ a na yɛyɛ yɛ adeɛ. Yɛn nhyehyɛeɛ ne sɛ nkunimdie ato yɛn, akonya ato yɛn, a akonya no yɛreba abɛ tra akonya no so. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ bɛhunu sɛ John Dramani Mahama tipa a ɛso daeɛ pa, sɛm sɛ gyata, ɔno bɛtena Ghana akonya so a, ahotɔ, yiedie, nkɔsoɔ bɛba akyen wei no, ɛno na ama yɛ yɛyɛ sensitization. Yɛyɛ deɛ no, sɛ obi ɛɛyɛ walk a, ebi a na ɔretenetene ne mpom. Ba yɛ deɛ yɛ sensitize 24 hour economy. Ɛna yɛ sensitize ama amanfoɔ ahunu sɛ, wahu sɛ ɛɛ doctor of economy, ɛɛ wagyina baabi aka sɛ ɛɛ twɛ yɛ 24 hours. Wakeka sɛ bebrebe, it means that 24 hour economy no ɔnte aseɛ. Ɛna yɛ yɛn NDC foɔ pɛ sɛ yɛkyerɛ mu ma Ghanafoɔ hunu sɛ deɛ doctor of economics Dr. Bawumia ɛɛka no, wɔnte aseɛ nti na wɔka sɛ 24 hours yɛ adwuma dada. Ɛyɛ adwuma wɔ hene ne yɛakyerɛkyerɛ mu ne yɛakyerɛ leaflet na mu obiara hunu sɛ yɛsi a yɛyɛ na deɛ yɛde ba no, ɛyɛ ade a ɛbɛma Ghana economy agyina brane, ɛyɛ ade a ɛma Ghana ahotɔ aba mu, ɛyɛ ade a ɛma Ghana yiedi aba. Ɛnyɛ sɛbi mprɛdua, sɛbi kɔtɛ, sɛbi ɛnyɛ ado, ɛnyɛ yɛapom na yɛkɔ tenetene kɛkɛ ba, yɛkɔkyerɛ Ghanafoɔ nimdeɛ soronko bi a John Dramani Mahama ɛde bɛba. Yo, Isham, sɛ wotie the Ashanti Regional Youth Organizer of NPP, ɛyɛ Rafa, ɔse ɛnɛ week ɔmo street carnival na ɔmo bɛyɛ no, ɔmo expect nipa bɛyɛ 2000. Ɛno koraa deɛ, ɛyɛ youth nko a ɛna ɔmo expect wɔ mo. Eti mo nso so 21st no, mo expectation mo in mo estimation no, mo hwɛ nipa dodoɔ bɛyɛ sɛ anim sɛ ɔmo bɛ join ne mo party no ɛne former President Mahama? Me nua, NPP sɛ ɔmo sɛ nipa sɛ 2000? Ayi, ɔmo si youth no ɛna ɛyɛ ɔmo expect nipa bɛyɛ 2000 street carnival. 2000? Ayi. Ɛna bi fo sɛ ɔmo bɛ gu ɔmo wɔn anim ase. Saa. Wọ́n ti a meka saa. Dɛbi, kyerɛ me. Ɛmi nka sɛ mi nkyerɛ o. Deɛ ɔmo da biara ɔmo ɛka sɛ Asante mantam yɛ NPP strong base. Aha na ɛyɛ party ne tiri. Eti sɛ NPP sɛ ɔba abɛyɛ wɔkɔ a atenetene ne mpom a, na apom tenetene soso no, ɛyɛ mmabunu na tenetene wɔn mpom. Obi a wɔnni ahoɔden no, ɔntumi mpie nyɛ dɛn mba. Na wɔde 2000 deɛ a, na meka kyerɛ sɛ nea wɔn ngyae. Deɛ nti a me sɛ wɔn ngyae ne sɛ, me a meyɛ Asante mantam dɔmfrɛfoɔ panyini, me ne me organizational department no, nipa a yɛyɛ yɛ base a yɛsɛ wei deɛ yɛbɔ hwerɛma ama wɔn apue aba ne yɛde asate work no, deɛ ɔnka ho, deɛ yɛmfrɛ no, deɛ ɔno ankasa de ne pɛɛ ba, obi wɔ hɔ a wate sɛ sensitization wɔbɛyɛ bi, ɛno nka ho. Mede nipa 6000 ebɛpie 21st. Wode nipa sɛ 6000? 6000 ebɛpie 21st. 21st? Mede nipa 6000 ebɛpie 21st. Ɛyɛ me deɛ sɛ Sompa wɔ Soame, memba bɛfa Soame roundabout, abɛfa Abirepɔ Junction, baabi a mefa no, stretch no emu wa ba, ɛyɛ strategic. Ɛna meyɛ mepɛ sɛ obiara hunu sɛ NDC nwuyɛ, NDC nnaayɛ, na NDC wɔ Asanteman mu, na NDC agye nyini wɔ Asanteman mu. Ɛnu nti na hwɛ, mefa kuro furum, hwɛ, mebɛfa Soame roundabout, mefa Abirepɔ Junction, mefa Bantoma High Street. Ɛhɔ na people claim sɛ wɔn yɛ NPP. Mate. Mepɛ sɛ mo hu mi sɛ madane Kumase na madane Asanteman ayɛ na NDC. Mate, Isham. Wɔn de 2000 deɛ a, mo ɔmo nha wɔn, mo ɔmo nha wɔn ho. Mo ɔmo nha wɔn ho koraa ɔho. Mate, mate, mate. Mese bibia bibia o yɛ wɔ foundation a wɔde tɔle as regional organizer ɛne me organization department no, yɛde 6000 na ɛbɔ aseɛ, na ɔmo a ɔmo fifiri ɔmo ade ɔmo pɛ ɛbɛka ho no. Mate sɛ manya call afiri magazine foɔ hɔ, manya call afiri Central Market foɔ hɔ, manya call afiri Kajetia foɔ hɔ, manya call afiri business people a wɔn wɔ Kumase. Wɔta se a wɔn nyinaa pɛ sɛ wɔn bɛ join. But ɛsiane sɛ sɛ woyɛ organiser na woyɛ w'adeɛ a, womfa w'ani nto deɛ wafrɛ wo so. Ɔne bi a na number a ɔde ba no, ɛnyɛ number a ɔbɛ support wo deɛ, but ɛnyɛ number a ɛyɛ huge. But party no ankasa no, mese yɛde yɛn mmeranteɛ, yɛn nketeesia, yɛn mmas ɛ ɛ ɛ yɛn mmasiriwafoɔ a wɔwɔ ɔden repue abɔntene ɛda Yawada, Mate. 21st December, December. a wɔn nyinaa ne John Dramani Mahama na ɛbɛbom ayɛ sensitization. Mese mede 6,000 Mate ɛna Isham. ɛrepue. Mate. Mame na wase. Mame na wase. So Why? wei na wei Ah. na wofrɛ me na megye sɛ aberanteɛ bi gyina so a na wɔyɛ wei ba, wei ba, wei ba, wei ba no. 2000 nti na ɔno ɔyɛ dede saa no. Mate. Mate Isham. 2000 Mame na mɛtumi de wase. one mɛtumi de one constituency ɛwɔ ha pie 2000. Apie One 2000. One constituency. Apie 2000 wɔ Asanteman mu. Mate. Mate ɛyɛ. Mɛtumi de one constituency. Mate. Mate ɛyɛ. Isham ɛyɛ the Ashanti Regional Organizer ɛma ɛyɛ NDC wɔ Asante Mantam ase. Ralph. Yeah, no, in fact, Ra, Ra, Ralph. Me ka ketewa no matwa. Me gye sɛ Twi na me kan ɛ. Manka Hausa, manka Borɔfo. Me se ɛnɛ program ɛyɛ ɔmo a yɛato yɛn nsa afrɛ ɔmo nipa kakraa bi. Nka ɔmo no almost 1000 pɛ. Ɔmo na ɛnam ebɔ ɔbɔ din sɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ. Sam nyɛ Borɔfo na me kan ɛ. Ntie ne yie. Ɛna two, next week na ɛyɛ me se ɛyɛ leaders of the wings. Ɛna ehyia nyɛ party ni na ɛte esi abɔnten o. Leaders of the Ɛyɛ leaders of the wings. youth wing ketewa bi ne na ehyia 2000 ayɛ sɛ carnival. Ayɛ carnival. Yes. Ɛti sɛ Ɛnyɛ NPP ana chairman Wontumi daa no no ɛna ɛte esi abɔnten baabi. Nti ɛyɛ the leaders ɛwɔ youth wing ne kakra bi ne yɛ select few ne ayɛ saa carnival. Sɛ wɔsɛ ɔbɛdane Asanteman ani a, ɔnka nkyerɛ John Mahama sɛ for the past 8 years a obɛdi akonnwa wɔ Ghana ha, John Agyekum Kufuor mpuntuo, Sofo line, Atonsu projects a ɔbɛgyaa ne hɔ because ne ɔkyerɛ Asanteman ne yɛpere akwan a ɔka kyerɛ sɛ yɛn sɛ ɔde gold mpo bɛgya Asanteman a ɛnyɛ yɛ fɛ because ɔno ɔsa ɔsa kyerɛ Asanteman a ɛnyɛ yɛ fɛ. Saa ntɛmdidie ne like mpoatwa no magazine foɔ na wɔbɛdundum kanea ma a wɔn dwuma gu yɛ Central Market ne asafofoɔ na wɔfrɛ wɔn sɛ wɔn bɛdi n'akyi no, wɔn na gugu cold store no wɔ Asanteman mu ha. Yabrɛ o. Rafael, mate. Isam wo ntumi mɛ dani Asanteman ani. Mate, yɛbɛtoa so. Isam Alasa na ɛdani Asanteman ani. Yɛbɛhwɛ week no. Yɛbɛhwɛ week no. Isam Alasa sɛ ɔdani Asanteman. NDC deɛ yɛ Thursday. Ɛna mo soso mo deɛ ɛyɛ Saturday mi bɔ a. NPP na Ashanti Region is not competing with anyone. Mate aseɛ. Ɛnyɛ ne Aborɔ party na ɛcompete. Ɛnyɛ ne NDC na Aborɔ ɛcompete. Aborɔ party ne ɛne deɛ hia afafrantɔ. On 23rd. Sɛ ne afafrantɔ yɛn deɛ apusu mu paa ɔho. No, my brother. Aseki mu ɔho. On 23rd of December. Ɛyɛ limited Ashanti Regional youth leaders. 2000 pɛ. Ɛne yɛyɛ carnival. One kadi one tie dem kan no. Mate aseɛ. Yɛsɛ we want to display the placards a mm show government policies a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, Dr. Mahmoud Bawumia ayɛ. That is the purpose of the work. Ni ewia a Kenke party small one. Mate. Nigeria the chairman Wontumi, the regional chairman of our party in this region. Ɛsɛ wɔ tie si abɔnten wɔ kurom a you know the numbers now follow him. Wote sɛ me regional organizer kasa wa so ɔno ɔkasa in his capacity as a regional organizer for the NDC. Me yɛ youth organizer, the least position ɛwɔ mu me ne youth organizer no. Ɛna me ne me boys kakraa bi mmabunu yɛ pɛ anigyeɛ yo yo, we want to meet and engage ourselves. Na wɔn regional organizer Francis Adomako na emu nko apue Isam na ɔwɔ ano wɔ kurom ha. Isam Alasa sɛ Ɛyɛ ɔdane Asante. ɛyɛ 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 Raphael Safo Patrick ɛyɛ the Ashanti Regional Youth Organizer of NPP. Ɛna ne nyinaa ɛyɛ mampanin dada John Dramani Mahama ɛbɛ Kumase on Thursday abɛyɛ work owie yi a na ne Saturday NPP youth wings no so so no ayɛ ɛyɛ ɔmo work. Ɔmo de ɔmo ato din sɛ street carnival. Ɔmo ato din street carnival nti yɛbɛhwɛ sɛneɛ ebesi akɔ within week no na yɛde ani adi akyire na yɛahwɛ sɛneɛ ebesi ayɛ. Na maame nkɔ nom aduro mmra, maame nkɔ nom aduro mmra. Mekɔ Time Herbal na yɛakɔ akɔ nom aduro. Gɛli ma fi no na dabi bra ha kɔ baabi a na rafoɔ no wodeɛ kɔ hɔ mahu sɛ hɔ na wo ho tɔ wɔ. Kɔ hɔ na ɛkɔ tena ase. Kɔ hɔ nom na ɛkɔ tena ase na yɛni nkɔmmɔ no. Yɛbɛnom aduro ɛwɔ ɛyɛ fidie so na yɛho ayɛ den. Ɛnɛ kora deɛ sɛ ɛna ɛbɔ ɔbu so yi mi bɔ a. Mpakyɛ. Wei ni yɛ deɛ Thyme Herbal Mixture. Mpakyɛ. Ɛna ɔde HH no soso abɔ the other side hɔ Ah, ana? daabi. Ɛno no bɛba next week. Ɛno bɛba Mate next yɛ ni nkɔmɔ anɔpɛ. Nana, meda ase pii ne akwanya a wode ama me anɔpɛ. Mɛkyia Sompa ahwɛfoɔ nyinaa ma obibia afihyia pa. Abusuafoɔ, ɛbra so Thyme Herbal, yɛne ahwɛfoɔ adɔfoɔ ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ mapa ɛde afa yɛapɔmuden ho, sane sɛ mpanin se ama me ne wansɛ ɛfiri yadeɛ ɛna ama ma nkama asɛm ɛno nso ɛyɛ yadeɛ. Ɛno nti daa Thyme foɔ yɛbɛtena ase sɛ yi a na yɛkamfo yi aduru a yɛfrɛ no sɛ Thyme Herbal Mixture ɛde ama wo sɛ wonya binom a ɛde berɛ ɛbɛsiesie wo nipadua ɛde ama wo. Na yadeɛ ɛbɛtu n'aseɛ no ɛyɛ malaria fever. Ɛno ɛna ɛretu aseɛ sɛ ehu ɛde afiri nipadua no mu de ama wɔ. Ɛna yɛde Thyme HH Herbal Mixture ɛno nso so apii soɔ. Ɛno nso so ɛ ɛ ɛbusu immune system no ma nkɔm a ɛwɔ nipadua mu no ahoɔden no esi pii si ta paa. Mesoro nnuro yi ɛbu so wɔ drugstore, pharmacy shop, License Chemical shop, baabi a wokɔ a wobɛnya dodoɔ bi a wopɛ na wo nso watumi de akɔgu fie na woanonom na aboa asiesie nipadua no de ama wo. Ɛna ɛno akyi koraa no, mepakyɛw, sɛ wopɛ ne doso pom atu akɔtɔn so a, wode w'ani kyerɛ mu KNG Herbal, Colinac Herbal, Misty Herbal, Fredimens, baabi a ɛtu nnuro tɔn biara nso, wode w'ani kyerɛ mu a nnuro dodoɔ no a wo nsa ɛbɛka bi. Na wopɛ yɛ number na ne doctor twetwe nkɔmmɔ ɛde afa so buronya yɛdi o sɛ, "Doctor, mepɛ sɛ wokyerɛ me kwan a mede madidie ɛbɛfa so buronya yi na matumi atena ase de me nkwa na ame" a, number no yɛ 0244 0244 41 41 76 76 69. 69. 0244 0244 41 76 76 69. 69. Abusua, Thyme Herbal yɛ number ɛna etwa gu ɛwɔ screen ase no. Wobɛtumi afa no afrɛ Dr panin no akyerɛkyerɛ ha mu nyinaa de akyerɛ no. Ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛde afa Thyme Herbal Mixture ho. Abusua, Thyme Herbal Mixture, dabi a yɛn yɛbɛtena ase sɛ yi a yɛka kyerɛ sɛ aduro no ɛyɛ malaria fever duro. Yɛn nyinaa nim sɛ malaria nso de aboa ntontom ɛna ɛde saa yɛagye kodiawuo yi ɛbrɛ yɛ nipadua. Aboa ntontom bɔ mmɔden bɛka wo sɛ wim, wobɛhu sɛ wɔtwe wo mogya no wɔ pu n'ano borɔ no de agu nipadua no mu. Afei wowɔ hɔ ayere so a na wɔtwe na wɔtwe mmienu soɔ no, wɔhu sɛ nsunsuanso bɔne na ahyɛ aseɛ na ɛda adi wɔ nipadua no mu. Obi wɔ hɔnom a atiridi mmoawa no ɛbɔ wura ne nipadua mu a ɛtumi ma ne yɛ mmerɛ. Wobɛhu sɛ wayɛ bɛtɛɛ. Ɛba saa na wɔntumi nyɛ adwuma koraa. Wɔyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ, wɔnante kakra bi a na wabrɛ. Wohu sɛ nsunsuansoɔ no wɔ nipadua no so a, ɛyɛ symptoms of malaria ɛna abɛgye nipadua no abɔ so. Ɛduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Wonya binom a wɔbɔ wura nipadua no mu a, atiridi nsunsuansoɔ no a ɔde abrɛ nipadua no anaasɛ mpo atiridi mmoawa no a aba mogya no mu no, wɔbɛtu wɔn ase dekudekudeku afiri sɛbi nipadua no mu. Ɛno akyi no, obi wɔ hɔnom a ɛtumi ma ne bo fono no. Wobɛhu sɛ na n'anum ɛnyɛ ne dɛ, n'anum yɛ no nwonwonwono. Wɔgyina nipa mu kora ɛsan abofono nti ne wɔtete ntasuo. Medɔfo, wɔ sɛ nsunsuansoɔ wei nyinaa wɔ nipadua ne so a, hunu sɛ ɛyɛ malaria fever nsunsuanso bɔne ɛna ɛwɔ nipadua ne so. Aduro no yɛ TIME, ɛyɛ Thyme. N'akyi ne n'anim aduro bi ani hɔ biem, ɛsiane sɛ Thyme Herbal Mixture ne adu papa a doctor ahyɛ da atena ase ayɛ nhwehwɛmu ɛde ɛbrɛ ato so ɛde ama wo yadeɛ. Ɛno nti wonom a ne sɛ wɔde brɛ etu yadeɛ n'ase ɛde afiri hɔ. Ɛno nti wonom Thyme Herbal Mixture, sɛbi obu ɛfono wo a malaria de abrɛ woɔ no, wɔtu n'ase ɛde afiri hɔ. Ɛna ɛno akyi koraa no, wo a wontumi anidie no, wo nso so wobɛtumi adidi yie, anom nsuo bebree. Malaria nti obi wɔ hɔnom a aduane no ɛtɔ ne yam a, wobɛhu sɛ sɛbi na ɔde mmirika no wakɔfe no nyinaa aba abɔnten. Ahwɛfoɔ, obi didi a wɔmfa nkyɛ me. Obi wɔ koro aduane no tɔ ne yam a, wobɛhu sɛ ɔde mmirika no wakɔ akɔgya ne nan. Obi ɔredidi na wɔɔfe ɛba sa, wobɛhu sɛ ne ho nsuo nyinaa na ɛresa. Obi wɔ koro na ne ho mogya nyinaa na ɛrewe. Abusua, malaria wɔ hɔ yi ano ɛden. Nsunsuansoɔ a ɛde brɛ yɛ nipadua no ɛdɔɔso paa. Ɛno nti mekamfo Thyme Herbal Mixture de ama wɔ bibi a wɔhwɛ Sompa TV sɛ buronya yi a yɛredi yi, pɛ aduro no bi si fie na wo deɛ bobɔ no anɔpa, awia ne anwummerɛ. Mehyɛ wo bɔ sɛ yadeɛ nsunsuansoɔ bi a ɛwɔ nipadua mu no, wɔde berɛ bɛtu n'ase deɛ firi hɔ. Malaria nsunsuansoɔ biara bɛgye nipadua no abɔsoɔ no ɛbɛfiri hɔ. Obi si anam apɔsomapɔso yɛ me ya paa, megye me ho baabiaa ɛnye me kotodwe mu nyinaa ɛrewewe me, kyerɛ sɛ n'ani so nyinaa ebiri no, n'ani so kyini no. Me dɔfo, atiridi mmoawa dɔɔso wɔ mogya mu a wɔn tumi de anisubidie brɛ nipadua sane sɛ daa ne daa na ama mogya so na ɛte. Aduro no yɛ TIME, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Abusua, ɛnyɛ na wɔ drugstore, pharmacy shop, License Chemical shop, baabi a wokɔ a dodoɔ bi a wopɛ bi a wo nsa bɛtumi aka na wo nso wode aba fie ne w'abusua bɛnonom na buronya mu atumi adidi yie. ama mo nipadua no nso atumi asi pi asita de ama wo. Mesrɛ wo maka biribi wonte aseɛ, asɛmbisa bi a ɛkyɛn me deɛ yi a, number a yɛde di dwuma no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛno akyi no, malaria ba nipadua mu a, nsunsuansoɔ a ɛtumi san de brɛ nipadua no, ɛtumi gya wo tipaeɛ. Wobɛhu sɛ wo ti tumi yɛ wo ya ara, wogye ho baabi a ɛnye. Obi se, Me ti fa yɛ a na ɛredwa me, asorobene reteetee me. Ɛnnɛ yɛhwɛ sɛdeɛ weather yi asi ayɛ yi a, nokwasɛm ni, ɛmu ayɛ den na ɛmu asan ayɛ nwunu. Wobɛhu sɛ obi kata akye no ara ma kyerɛ sɛ ɔgye ne ho baabi a ɛnye. Obi nso sɛ, sɛ me hwene mu bɔn nyinaa asisi. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Me dɔfo, wonya bi nom a, nsunsuansoɔ a mebobɔ so yi nyinaa wɔ nipadua no so a, wɔde berɛ bɛtu n'ase de afiri hɔ. Ɛsiane sɛ daa mebɛtena afidi kɛseɛ yi so a meka sɛ time deɛ, ɛbɔ wura wo nipadua mu a ansa woyɛ adeɛ ama wo no, ɛnyɛ nnan ne nnum. Ɛsiane sɛ Ɔbɔadeɛ se yɛnni dua no aba mfa nhahan ne nsa yadeɛ. Ɛno ne time herbal yɛ poma si berɛ paa. Ɛno nti dɔkta bɔ wura kwaeɛ mu ɔba wamma no nsapan. Dua no ahahan, n'abena, ne nhini, ne nnutan ɛna ɔkeka bɔɔ mu na ɔde thyme aba. Na nokwasɛm ne sɛ aduro no ano ɛden ɛna ano nso ɛnam. Obi a wanom yɛ aduro thyme herbal mixture biara de adanseɛ ba. Obi tumi ba hɔ se dɔkta thyme herbal mixture no deɛn na wode yɛɛyɛ? Ɛsiane sɛ mekɔtɔ thyme herbal mixture no nokwasɛm ni na mentumi nna. Mekɔ kɛtɛ so a mada boro so ada koro na mmienu na atwa sima baako sima mmienu na m'ani ate. Nanso so menom thyme herbal mixture no ɛnnɛ mekɔ me kɛtɛ so a metumi da yie paa ɛma me ho tɔ me. Thyme Herbal Mixture ɛho adansedie no ebi no no. Obi a da biara meka sɛ yɛn maamenom a moso nneɛma wɔ mo apampam kɔ akyima, yɛn nuammaanom a mogyina traffic light ase tɔn adeɛ, wɔbɛdi akukuruhwe aseɛ saa afei ɛbɛduru anwummerɛ ɔbɛkɔ fie no ɔde ne nan si hɔ a ɛnsi. Wobɛhu sɛ ne nan na ayɛ titiritii, ne nantini nyinaa ayɛ dendenden, ɛyɛ ne ya. Obi se mede me nan no kura si fam a na ɛyɛ me ya. Obi koraa se me deɛ ɛyɛ a na ananse paa na ɛtae kyekye me, me nan ne me nsa na asensene ayɛ titiritii. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture, ɛbɔ wura nipadua mu a, ɛsiesie nipadua, sɔne mogya so, ɛbuebue ntini mu ma mogya di afurusane yie kama. Aduro no yɛ TIME. Aba sɛ worenom Thyme Herbal Mixture a, ɛboa ma sɛbi ananse ɛkyekye wo no ɛbɛfiri hɔ. Wo nipadua no bɛnya ne ntoma pa de afira afiri yadeɛ nsam. Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Deɛ ne honam nyinaa yɛ ne ya, wɔgye ne ho baabi a ɛnyɛ, wɔse ahotutuo te me nipadua so, me nipadua no ɛmu twetwe me pa ara, me ntini mu twetwe me. Aduro no yɛ Thyme. Mese wo nante kakra bi a na woabrɛ, w'akoma yi ɛbɔ wo sei papapapapa. Wogye wo ho baabi a ɛnyɛ a, me dɔfo, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Da bi a mese malaria ɛwɔ hɔ yi, ano ɛden. Ɛbɔ wura wo nipadua mu na woampɛ adu papa ɛte sɛ Thyme Herbal Mixture amfa antu no ase a, ɛbɛtumi akum. Da bi a meka sɛ yareɛ nyinaa kɔfa bae ɛyɛ malaria fever. Obi tumi ba yasoɛ a ɔse, Doctor, nokwasɛm ni sɛ me yareɛ yi ɛrehyɛ aseɛ no na ɛgya me awɔ paa, na awɔ na na ɛde brɛ me nipadua ɛna mampɛ anhwɛ ho asɛm anka. na ɛnnɛ de yareɛ kakraka yi abrɛ me nipadua. Ɛno nti, me dɔfo a worehwɛ me anɔpa yi, mesrɛ wo o, malaria wɔ hɔ yi, ano adie, nya wo ɛbɛku wo. Ɛno nti, pɛ Thyme Herbal Mixture no nom na ɛmmoa nsiesie nipadua no mfa ma wo. Ɛsiane sɛ thyme deɛ ɛbɔ wura nipadua mu a, ɛyɛ nipadua no nsiakyibaa. Ɛno nti, wononom no na woregye wo nkwa afiri yadeɛ nsam. Wononom no na woregye wo nkwa de afiri yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ malaria fever nsam. Wɔba wo nsabuo ntumi mma yie. Wo menses no ntumi nflow. Aba aboro so ada kor na mienu na atwa. Obi se me koraa deɛ bɛyɛ bosome miensa me mu me nsa da. Mayɛ nhwehwɛmu ayɛ test ɛkɔɔ he baeɛ nyinaa nso a memfa afuru. Ɔbaa, aduro no yɛ time wonya bi nom a ɛbɛboa wo. Ɛsiane sɛ sɛ malaria mmoawa no dɔɔso wɔ mogya mu a, wɔtumi de saa nsunsuanso bɔne no brɛ mmaa. Ɛno nti me nuabaa wo bu nsa da kor na mienu na atwa no. Aduro no yɛ TIME, wonya binom a ɛbɛboa wo. Wo nsabuo no bɛba kama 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 de ama wo. Anaa mpo sɛ wo a wo deɛ no bɛyɛ bosome mmienu mmiɛnsa ɛmmaa da no, wo nso worebɛnom ama no atumi aba. Wo ba a wobu nsa wɔ ayɛ ase yɛ a na ɛyɛ wo ya, anaa wo sisi mu na ɛrewe wo, anidane na ɛtetee wo anaa? Aduro no yɛ Thyme Herbal Mixture. Me dɔfo, ɛberɛ no ayɛ be. Ma ma ɔyɛ adeɛ so, ɛno nkyerɛ sɛ Thyme Herbal foɔ. Yɛne wo yadeɛ ano aduro wɔ hɔ. Mesɔre so yi, mesrɛ wo sɛ gye yɛn number no frɛ yɛn. Sɛ ansɛmpani se bisa fo wɔ hɔ yi, ɔnyera kwan. Number a Time Herbal foɔ de di dwuma no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Aduro no yɛ Time Herbal Mixture, ɛnyɛ na wɔ drug store, pharmacy shop, License Chemical Shop, baabi a wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Mister Boamah, merekɔ yi, me nua bɛrima baako, ɔse memfa yɛ akɔnsɛm ma ne sɔfo panin. Me nua bɛrima no, yɛfrɛ no Senior, ɔyɛ PRO ma Time Herbal. Ɔse ne sɔfo no de Rev. Noah Kudjo. Rev. Noah Kudjo, ɔda asɔre a yɛfrɛ no sɛ Bible Baptist Church ano. Mesɔ wo ɛnnɛ sɔfo, wo maame aka nkyene agu. Maame no de Madam Mary Atta. Na Nyankopɔn yɛ adom a 13th January 2024 yɛyɛ mma ayie dendenden wɔ Nzemaa Asima. Ɛhɔ na maame yɛyɛ n'ayie. Ɛno nti Rev. Nyame ɔnhyɛ wo den paa. Nyame ɔnhyɛ wo den kafra paa. Yɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase. Yo, yɛsoso yɛda wo ase. Yɛda wo ase paa. Abusuafoɔ nti Time Herbal ɛna yɛkɔɔ wɔn atenaeɛ no. Na ɛne yɛn nkɔmmɔ no dodoɔ no ara ɛbɛyɛ District Assembly elections no a ɛreba so Nyankopɔn yɛ adom a Tuesday no. Nyankopɔn yɛ adom a Tuesday District Assembly elections no a ɛreba so no. Na Proud to abatoɔ no, abusuafoɔ ma memfa wei nto mo anim sɛ Electoral Commission boss, Electoral Commission boss Maame Jane Mensah de to dwa sɛ wɔreyɛ ntotoeɛ sɛ abatoɔ a yɛbɛto wɔ mma yi mu 2024 elections no, yɛbɛ move de afiri 5 o'clock de aba 3 o'clock. Na kyerɛ sɛ time a yɛde bɛpɔn no, yɛnim sɛ tete hɔ nyinaa yɛato aba wɔ mma yi mu no, yɛstate anɔpa 7 nɔnson na yɛde akɔ akɔsi anwummere nnɔnnum. But wei deɛ wɔde nsusuiɛ ɛba a, ɛbɛyɛ adwuma. Yɛka kɔn deɛ ayɛ adwuma koraa wie a ne sa. Na wɔatwe deɛ firi ɛyɛ anɔpa 7 no ɛde ɛbɛwie awia bɛyɛ 3:30 sɛ ɛbɛyɛ a awia bɛbom. Na yɛnkɔ tie Maame Jane Mensah sɛdeɛ ɔsi ka a ɔpresente asɛm no, na afei yɛni nkɔmmɔ with mpanimfoɔ a ɛwɔ fie ha sei. Our experience in 2020 revealed that by 1 p.m., 70% of our polling stations were empty of voters, as most voters had cast their votes. This made it possible because the threshold for most polling centers, as I mentioned, was reduced to 500 voters per polling station. In the past, we had a high threshold, some thousand and more, and of course, our kits did not function as they should. And so you would find that we had several people in the queue for long hours. And we believe that with the system we have put in place, reducing the threshold, increasing the number of polling stations, and of course, with the robust kits that we intend to deploy, we will be able to move at a faster pace. If you compare the turnout in 2016 to that of 2020, in spite of the hassle-free process in 2020 and the lack of long queues and lines and so on, we had a voter turnout of 79% plus compared to 67% in 2020. And so we believe that if we should implement this process and this policy to the fullest, we will have a smooth process. And by 3 p.m., of course, if people are in the line at 3 p.m. and it has to go on till later, they would still be registered. It is not to say that the polls come to an end at 3 p.m. I Abusuafoɔ, nti wei yɛ the Electoral Commission boss, Maame Jane Mensa, ɛna na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ wɔn ntwi ayi korɔ ɔma yɛ korɔ kyerɛ sɛ in the 2020 elections, in the 2020 elections, na maame nhwɛ wɔ ha sei, ɔse deɛ ɔmo ɛyɛyɛ ne sɛ 2020 elections no, ɔmo monitoring na ɔmo yɛyɛ nyinaa ɛkyerɛ sɛ awia bɛɛ dɔnko 1 o'clock ɔnom ɛde ɛba ne nyinaa no, na most of the polling centers no, voting centers no nyinaa ɛyɛ virtually empty, na ɛyɛ virtually empty. Nti Ghana no, ɛyɛ anɔpa no nɔnso no, obi koraa tumi ɛde aboɔ kɔsa line the next day, ɛkɔsa line anɔpa no a na kikiri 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 na yɛato aba. Na ɔmo se saa adeɛ wei a ɔmo ɛde ba no, ɛnyɛ ɔnom nko, some of the observer groups no a ɔmo ɛbɛyɛ ɔbɛyɛ observe the 2020 elections no, ɛde saa suggestions no koraa no bi ɛbrɛ ɔmo Electoral Commission foɔ no sɛ ɔmo monitoring no ɔmo ayɛ no, ɛkyerɛ sɛ around bɛyɛ 1, 2 hɔnom kɔ no na virtually ɛyɛ polling centers no ne polling stations no akɔ akɔyɛ empty, na yɛbɛtumi aclose abatoɔ no by 3 a na yɛclose no that time a ɛbɛboa yɛn, because wahwɛ a, in 2012 NPP de Electoral Commission kɔɔ court no, na yɛ irregularities a na ɛwɔ pink sheet a na ɔmo atwerɛtwerɛ no so 27-0 ɛne adeade, na ɔmo de kɔhyɛɛ sɛ that time a wɔn ɛtwerɛtwerɛ saa nneɛma na adeɛ asa. Yɛwɔ areas bi wɔ hɔnom a ebi akanea ni hɔ, ɔbɛsɔ bobo, ɔbɛsɔ torch, obi wɔ so so asɛbi n'ani so hu na wakɔ akɔtwerɛ deɛ ntwerɛ. Nti sɛ bɛyɛ na ɔmo bɛpɔn aba ne ntɛm 3, Ghana soso deɛ baabi aba 3 awia wɔ hɔnom, obɛhu paper no so, ɔbɛtwerɛ, polling agent ɔwɔ sɛ ɔmo sign no, ɔmo bɛ sign di ho adanseɛ sɛ clearly biribiara ne kwan so ano no. Nti ɔmo fi sɛ ɛno nso bɛboa ɔmo ɛma irregularities no 2012 ɔmo de ɔmo kɔɔ court, 2020 NDC de ɔmo kɔɔ court no, saa nneɛma no ɛto atumi atwa. Maame ne Evans Nimako ni nkɔmɔ, ɔyɛ director of elections ɛma NPP. Ɔpɛni, yɛmo akye anɔpɛ yi. Yɛmu. Na ho yɛ deɛ? Ɔba bɛɛ da ma ahɛn so. Yɛde Awurade ase. Yɛate sɛ NPP, both NPP ne NDC nyinaa, moyɛ bit skeptical about saa adeɛ wei a Electoral Commission mpanimfoɔ ɛde ɛɛba no. Mosuro anaa? Ɔyɛ maame na ase na nkyɛn fiefoɔ na anɔpa yi nye me nda nti ahobrɛase ma abusua a ɔmo ahwɛ ɔmo abusua na ɔmo pɛ ɔmo kɔ no, Nyame ɛma ɔmo akokoduro ne ahoɔden na ɔmo nyinaa yɛ akɔ. Mɛsan nso aka sɛ ɛsiane sɛ wafrɛ me nti, New Patriotic Party mpanyinfoɔ de nyase kɛseɛ ma ɔne production team na ɔyɛ deɛ bi wɔ bi 70%. Sɛ EC proposals a ɔde ɛɛba, yɛwie election bi a, deɛ ɛnim sɛ ɛyɛ deɛ ɛfrɛ no review, nti wobɛnya report afiri o mpanyinfoɔ a ɔmo kɔ round monitor exercise no, wobɛnya bi afiri observer group. Yɛwie 2020 presidential and parliamentary, Electoral Commission ɛfrɛ stakeholder meeting ɛwɔ Alisa Hotel ɛwɔ Nkran. Part of the discussion no ɛkɔbaa sɛ ɛyɛ a ɛberɛ a EC ɛde hyɛ aseɛ na ɔde pɔn no emu twe ɔpɔn n'onum na baabi wɔ hɔ nso a ɛtumi ɛboro saa, ɛkɔba saa na akɔsi esum mu. Ɛno nti ɛho bɛhia sɛ EC bɛyɛ nhyehyɛɛ na watwe berɛ no aba n'anim na yɛapɔn no mmiɛnsa. Wei yɛ proposal New Patriotic Party yɛka ho bi a yɛdiscuss wɔ Alisa. Nti yɛ no yɛn disagree. Sɛ yɛn nuanom NDC foɔ ana ɔmo disagree a, ɛne ɔhene ɛtɔ gye ɔmo ara. Na yɛ sɛ mo NPP deɛ, mo foa so. Yɛn disagree. Yɛ koraa ne yɛde baa sɛ saa na ɛbɛboa, ɛfi sɛ wohwɛ yɛ a, yɛkɔ election 2020 na polling station dodo a ɛwɔ Ghana ha nyinaa no ɛyɛ 38,622, na wohwɛ registered voters na na yɛ 17,029,000. Nti mpo deɛ na polling stations no na yɛ lesser than 38,622 no. Nkitahodie no bi a ɛkɔɔ so ɛna ɛma EC ecreate additional voting centers ayɛ polling station, ana the total number of registered voters no nso ɔtee so sɛ voting center biara no ɛnsɛ sɛ ɛboro 700. Nti ɔyɛ yɛkɔ yɛn anim yi, yɛgu so ɛreka sɛ ɛsɛ sɛ EC yɛ nhyehyɛeɛ na yɛhyɛ aseɛ 7 a.m. anɔpa na yɛpɔn anwummerɛ anaa awiam 3 p.m. na EC nnya kwan nkenkan ne results na political parties a wɔde candidate aba no ntumi nsensan na obiara nsa nka ne pink sheet ɛwɔ berɛ a esum nsi so. New Patriotic Party, yɛn depart from this position. Ɔyɛ sɛ ɔhwɛ elections ɛkɔ so ɛwɔ amanaman bi so a, wɔn hyɛ aseɛ ntɛm na wɔn apɔ ntɛm. Registered voters no ɛwɔ fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛtumi anya kwan na wakɔto n'aba na yi si so akenkan ɛwɔ berɛ a esum nsi so. Obiara a ɔse saa nhyehyɛ yi ɛne ne n'adwen anaa ne nsusuɛ ɛnyɛ align no, ɛna ɛyɛ onya kwan ɔhe deɛ meka sɛ after review and all other considerations, wobɛhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ baabi ɛne waa deɛ no ɔhaw a wonya wɔ mu ɛne baabi ɛboa wo now deɛ ayɛ o planning for the future elections. Nti New Patriotic Party deɛ, yɛgye tom sɛ yɛhyɛ aseɛ 7 a.m. na yɛmpɔn 3 p.m. na EC nkenkan ne results. Na Ivan say sɛ yɛ factor in sɛ day of voting no, day na yɛto aba no, ɛnyɛ holiday, amanfoɔ bɛto aba, amanfoɔ ɛbɛkɔ adwuma, ɛne yɛwɔ ɔmo a ɔmo kɔ adwuma a ɔmo yɛ essential workers, nurses, doctors nom ɛne adeade. Yɛwɔ yɛ maame nom bi a ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛkɔ dwom, ɔbɛkɔ afuo mu koraa bansa na waba bɛfa kaa akɔ bia a ɛwɔ so ɔto aba no. Saa nneɛma no nyinaa yɛ factor ne in, ɛna yɛsi yɛbɛ close aba no 3 o'clock instead of 5. Ɔhe sɛdeɛ me ne ɔkɛn yɛkɔto aba na 17 million people, yɛkeka abatoɔ no nyinaa bɔ mu no, bɛyɛ 40 million people ana ɛ turn out. Ɛduma sɛ ɛno nti sɛdeɛ tie biara wɔka sɛ mpo yɛbɛpɔn 6 p.m. a, sɛla ebinom adwuma ne deɛ bi a ɛbɛto mu no nti ɔmu ntumi nto aba. Ɛyɛ da a yɛto aba deɛ, ɛtumi si da biara, ɛtumi si Adwoada, ɛtumi si Efiada, ɛtumi si Memenda, ɛtumi si Kwasiada. Ɔyɛ wɔn tɛm ase. Ma mama te wase. Ɛnyɛ ɛhɔ, ɛyɛ deɛ wɔhwɛ sɛ in its entirety wobɛka ne nyinaa bɔ mu no, nhyehyɛ bɛn paa na wobɛtumi ayɛ a ɛbɛma ɔma a ɛsɛ sɛ ɔmoto aba nyinaa no biribi nsi ɔmo kwan na wobɛtumi ato ɔmo aba. Sɛ wo reduce the number of voters per polling station a, ɔhe ɛkɔ ntɛm. Sɛ mɛ twe w'adwene asi biribi so a, ɛyɛ yɛn New Patriotic Party, November 4 yɛyɛ yɛ presidential primaries a yɛde yi His Excellency Dr Mahmood Bawumia sɛ New Patriotic Party yɛ presidential candidate no, in all these polling stations, yɛka sɛ baabi a number no ɛboro 1,000 no, yɛbɛkyɛm na yɛnya two voting centers ɛwɔ saa polling station so. Ɛwɔ sɛ deɛ kɔɛ ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm, obi a ɛsɛ sɛ ɔto aba biara ɛnya kwan ɛto yɛ saa pɛpɛɛpɛ. Nti ne yɛka sɛ Electoral Commission, baabi a numbers no wɔ soro no, ɔn cap to maximum 700. Maximum say, maximum say. 700. Wonya ne saa na wɔ polling station bi a registered voters ɛwɔ hɔ ɛyɛ bi a 1,500 a, wokyɛ mmienu a, ɔhen obiara bɛtumi ato n'aba awie. N'enyi ni sɛ ebesi obi kwan. Yɛn nuanom NDC foɔ, bere asɛm wo baeɛ a yɛreka ho asɛm paa no, saa berɛ no na ɔmo asi pi sɛ IPAC meetings ɔmo mma. Na deɛ na ɔmo keka wɔ abɔnten ne sɛ ebi bɛkɔ afuom, ebi kɔ afuom anso na ɔmo abɛto aba, ebi bɛkɔ asɔre, ebi bɛkɔ adwuma. Ɛnam sɛ da yɛde to aba a ɛwɔ yɛ nhyehyɛ mu no has always been 7 December. Saa 7 December no, ɛnyɛ Adwoada pɛ, etumi si beebiaa. Ɛno nti sɛ yɛpɛ ne yie mu deɛ a, yɛde ɛno bɛkɔ fam kakra ne ahwɛ sɛ deɛ he ana ɛbɛboa abatoɔ ɛɛbɛkɔ so. Ɛne deɛ ɛdi akyire ne sɛ amanfoɔ to aba wie a, saa da no na ɛnwieɛ. Ɛberɛ nso sɛ yɛapɔn a, EC abue ne ballot box so. Ballot box no, baako yɛ parliamentary, baako yɛ presidential. Na wasɔɔte, owie a wakenkan, arekɔɔde pink sheet, ɛma no akan sɛ eh, 27 zero yi. Sɛ woyɛ na EC atumi atreni ne officials yie, na ɔmo polling station na ɔmo pɔ ntɛm na ɔmo rekɔɔde figures yi on paper a, megye di sɛ yɛnnya mistakes bi te sɛ 27-0 no no. Okay, na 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 eh, wei koraa deɛ me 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 boss ɔmanhene na ɛde asɛnde me sisi a eh, Nyankopɔn yɛ adom a 7th December 2024 no esi Saturday. Ɛsi Saturday. Na yɛbisa sɛ, ɛsi Saturday yi, yes, Memenda akwanhwɛfoɔ bɛkɔ asɔre, ɛɛ, ɛwɔ hɔ. Na saa da no nsuo kɔ kɔtɔ ɛ, nsuo kɔtɔ sɛ bi a yɛkɔnya nsu kɛseɛ bi ɛtɔ across the country a, still yɛbɛ maintain 3 o'clock no anaa? Oh, elections deɛ, wohwɛ CI no mu a, ɛka sɛ biribi a nipa yɛntumi nyɛ ho hwee esi a na abatoɔ no ntumi nkɔ so a, yɛsɔ fɛm wɔyɛ tena ase. Mate aseɛ, mate Mekae aseɛ. Sɛ 2012 ɛberɛ a na Owura Afari-Gyan introduce biometric system a yɛsɛ no verification, no vote, ɛkɔbaa sɛ baabi na machine no ntumi mpeke amanfoɔ details ne all that no. Wokae a, abatoɔ no ɛkɔ the next day. Nti sɛ yɛto aba wɔ baabi na nsuo paa the whole day na amanfoɔ a ɛsɛ sɛ ɔmoto aba ɛnya kwan anto a, ɛwɔ mmerɛ mu sɛ yi si dɛm ɔmo akwanya ɛmepem na ɔmo nso ato ɔmo deɛ. Nti sɛ nyinaa no ɛwɔ hɔ, ɛyɛ nokorɛ, wɛda yi ɛni wo nsɛm, ɛni me nsɛm. Nsuo bɛtumi atɔ anytime. December mu deɛ, anka nsuo ɛntaa ntɔ bebree. Nokorɛ. Ɛno mpo sɛ wɔ mu sɛ number of registered voters a ɛwɔ polling stations no, ɔmo dodoɔ no wɔ fam a, megye di sɛ abatɔ no bɛtumi akɔ so ɔhyew so ama EC nso atumi ayɛ n'adwuma. Yɛn New Patriotic Party deɛ, nneɛma bi sɛ yɛ a ɛbɛboa ama yɛ internal democracy adi pin na democracy in its entirety no atu mpɔn no, yɛnsi ho kwan o. Evans, Yɛ na sɛ ɛte machines ni bi democracy machines ni bi ɛbɛsensɛn ho. Ma Evans, machines ni bi antumi anyɛ adwuma sɛneɛ ɛwɔ sɛ ɛsi yɛ no a, ɔne tua yɛ mma yi mu bɔn sɛ especially ɛkɔsi wɔ party bi stronghold a, machines ne dodoɔ no ntumi nyɛ adwuma a, me ne wo mmienu di ho adanseɛ sɛneɛ yɛte nneɛma ase anaa? Ɛnɛ ɛnyɛ me nwanwa sɛ wɔkasa da biara a yɛbɛkɔ abato anaa ɛdi nso bɛkɔ so, wobɛte sɛ NDC foɔ ɔmo ka ɛyɛ ɔmo stronghold machine nyɛ adwuma, ɛyɛ EC foɔ nyɛ registration nso yɛto bi a ɔmo nyɛ bi. Nti saa adwene no a ɛwɔ amanfoɔ tirim saa no ɛmmoa mpuntuo. Menim sɛ EC ɛɛyɛ abato a, for each of the polling stations ne biometric verification machine no, ɔwɔ two a ɔse ɔde baako ɛyɛ backup. Ɛno nti ɛbɛyɛ dɛn paa sɛ ne mmienu nyinaa nso ɛnyɛ adwuma? Yɛyɛ nipa nti yɛmfa no saa. Ɛberɛ bi a EC yɛ saa nhyehyɛ yi no, mekae before 2020 elections, political parties yɛtena mu ɛne EC discuss yɛ sɛdeɛ ɔbɛ procure the machines a ɛmma abatoɔ no ɛntwe nsensɛn. Megye sɛ 2020 elections no, in terms of machines sɛ failure ne ho nkɔ no da biara no ama saa. Mate, mate, meda ase. Wei Evans Nimako, ɛyɛ director of elections ɛma NPP. Mɛka ne sɛ wakyerɛ mu ane saa yi, wakyerɛ mu ane saa ama yɛate yɛn ho ase. Nti ɔkyerɛ sɛ wohwɛ nipa dodoɔ a ɛwɔ Ghana yɛ voters register no mu a, ɛyɛ about 17,029,000, 17,029,000 Ghana nyinaa. Polling center, polling center, polling center, baabi a yɛtoto aba no ɛyɛ 38,622, 38,622. Na nipa 7 17 million no a wɔn din wɔ voters register no mu a last elections yɛto kɔsi 5 o'clock no, emu 14 million pɛ ɛna ɛbɛto aba. Na kyerɛ sɛ about bɛyɛ 3 million ɛne akyire ɛkae a wɔn ama amɛto aba. Nti ɛmfa ho sɛ yɛbɛtwe de aba 3, yɛbɛtwe de akɔ 5, yɛbɛtwe koraa de akɔ anwummerɛ 7 no, ne ɔnto a ɔnto, nea ɔbɛyɛ no biara no ɔnto. But yɛfii sɛ Ghana ha so so ne yɛteɛ, ɛna woduru baabi koraa no a kɔɔ koraa wontumi nyɛ, kɔɔ koraa no wontumi nyɛ. Nti how robust ɛna Electoral Commission ɔmo mfidie no a ɔmo ɛde bɛto aba yi esi ɛteɛ? Nti ɛno ho asɛm ɛno no. Maame ma Mr Andrews Oforila bi akɔ aba woba Asantema ase a wɔyɛ Deputy Regional Director, NCCE, ɔwɔ fie ha sei. Ɛna Honorable Ɛko Akɔ Frimpɔn ɛyɛ former NALAC president, ɔmo ayi mu yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ. Ɛna Honorable Tagor so so ɛpɛ assembly, ɔyɛ assemblyman, ɛsa so ɛpɛ sɛ yɛ maintain no. Na maame ne Maadi Jibril ɛni nkɔmmɔ, Maadi Jibril ɛni nkɔmmɔ. Wɔyɛ Deputy Director of Elections, meboa, wɔyɛ Deputy Director of Elections for the opposition NDC. Maadi, good morning. Good morning. Na ho yɛ? Nyame adeɛ yɛ o. Yɛda Awurade ase. Mete wo nka kyɛ, me mete wo nka kyɛ kakra. Sɛ system, sɛ na system no ti deɛ, me mbile mu sɛ wo mfrɛ me a, me mbile mu. Ba sɛ wo soso bɛtumi afrɛ me. Me se me mbile mu because na nka wotɔ credit, na nka wotɔ credit 1 cedi a, wotumi ɛkɔ bebree sɛ de wode 15% aka ho, nti ɛmfɛ ma mete aseɛ. Ma madi, yɛntoa so, yɛntoa so. Electoral Commission de suggestion ɛba sɛ 2024 elections yɛn close polls no by ɛyɛ 3 o'clock, efi sɛ ɔmo survey ɔmo yɛɛyɛ ɛne even kura no suggestions a observer groups ni bi de abrɛ ɔmo no sɛ 2020 elections no ɛbɔ ɔbɛ 1 na polling centers no dodoɔ kyɛ sɛ ne nyinaa na yɛ empty, ne nyinaa na yɛ empty. Nti sɛ ɛbɛyɛ na yɛbɛtumi close elections ne ntɛm na ɔmatumi akan ma no na mistake biara nkɔ ba mu no, ɛno no ɛbɛboa. NDC mo ne ɔmo yɛ adwene saa kwan no so? Because yɛate sɛ NPP foɔ sɛ ɔmo ne Electoral Commission foɔ yɛ adwene. Ok, na edi kan ma menkyerɛ wetiefoɔ anɔpa yi. Na me nua, sɛ Electoral Commission aka sɛ wayɛ survey bi a, ɛna mɛka sɛ ɔmo survey no bi a ɔmo anyɛ survey bi a ɔmo tike na ɔmo ka mo asɛm. Sɛ wode time ma elections sɛ yɛbɛto aba, ɛbɛwie 2 o'clock, 3 o'clock, na ɛno wokɔ police station bi na ɔmanfo ato aba awie na waka sɛ because of that wode yɛ analysis a, then wonya no correct. Because mi na edi kan yɛ wofa yɛ abatoɔ nhyehyɛ a, polling station biara ni hɔ a obi ato aba 100% da, meboa? Nti sɛ wokɔ polling station na amanfa bɛto aba a, the meaning of that ɛne sɛ turn out ɛyɛ low. About turn out. Wɔn nti nyɛ sɛ 1 o'clock obi amba, ɛkyerɛ sɛ amanfo nso interest to vote. Because na nka obiara bɛ pia bɛto aba a, ɛbɛkuru saa time no. Nti sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ nea ɛkɔto aba nti 1 o'clock obi amba a, nti awie a, bisa no sɛ amanfo sɛn ɛna ɛto aba saa polling station no out of the 17 million ɛkyerɛ ɔmo din 2020, 13 million pɛ na ɛto aba, 4 million anto aba. Na nka 4 million, na nka 4 million bɛ to aba, na nka wohwɛ sɛ ɛbɛpɔn 5 o'clock. Nti the next 2024, the turnout bɛyɛ higher. It will not give that analysis. Ɛboa. Mate ase. Yes. But ɔmo nso so kyerɛ sɛ ɔmo nso so ɔmo kyerɛ sɛ even yɛde kɔɔ 5 o'clock koraa na ne yɛto aba no, nipa 17 million a na ɛwɔ voters register no so, sɛnea ɛwɔ kakyere yi, 13 million ɛkyɛ sɛ close to 14 million ɛna ɛbɛto aba. Nti o de kɔ even 7 o'clock koraa na nipa no so ɔnto aba a, ɔnto aba anaa? Ɛna na sɛ ɔbɛto aba so ɛ. Nokorɛ. Sɛ ɔbɛto aba so ɛ. Nokorɛ. So you don't think for that, wundwen saa. So ɔbɛto aba because ɔkyerɛ odi nsa ne to aba. So until you want to aba, ɛna ɔbɛka sɛ wɔn abɛto aba. So you don't think that way. Nti wode kɔ 3 o'clock na 17 million bɛgyina sɛ ɔbɛtɔ aba a, what will you do? Ebio, me nua, wokae sɛ the NPP ɔmo kɔ primary, ɔmo kɔ primaries. Ɔmo ka kyerɛ obiara sɛ ɔmo bɛwie 2 pm, meboa. Ɔmo ka sɛ ɔmo bɛwie 1 o'clock. 1 o'clock, na ɔmo ɔmo declare result time bɛn? Bɛɛ by bɛɛ 2 3 deɛ na ɔmo declare ɔmo results. Ɛno koraa po a ɛyɛ just about ɛndu 100,000. 200,000. Madi. Minia. Eti eti even NPP NPP abatoɔ koraa no ekoduru anadwo ansa na ɔmo declare. Ɛna ɔmo declare. Eh? It is not the issue. Ɔmo sɛ end result ɛna issues no. Nti yɛ set time sɛ yɛbɛto aba. Two, wei no ɛyɛ aba a yɛkɔto a holidays nni mu. Nti wosɔre anɔpa a wokɔ studio akɔyɛ morning show. Nokorɛ. Ansa na woabɛto aba. Nti obi time ɛnyɛ wo time. Wahu, ɛna abatoɔ so ɛnyɛ ɛhyɛ sɛ yɛsɛ yɛbue no 1 to 2 no obiara sɛ ɔmɛsesa line anɔpa. Ɛnyɛ ɛnyɛ compulsory. Nokorɛ. So adɛn nti na we going to rush sɛ yɛbɛyi 2 hours efiri mu? Now deɛ nso na benefit bɛn na ɛbɛnya firi mu sɛ yɛyi 2 hours efiri mu? Obi sɛ ni na benefit bi anim ne nyinaa sɛ yɛto aba nwie a yɛbɛtumi akenkan ntɛm, but da bɛn na yɛto aba a yɛakenkan ntɛm da? In 2020 elections, Jean Mensa wa wan promise Ghana for sɛ ɔbɛ declare result in 24 hours. At the end of the day, ɛbɛsi how many days? Ɛno ama amanfo ahu ɛnfo sɛ biribi aba mu, amanfo angyi result ne nto mu. Eh? So adi nti wobɛpere wo ho a ade a yɛbɛtumi ato yɛboa yɛn yie na wapere ho sɛ mepɛ mepɛ sɛ menyɛ wei so that it create tension again. Okay. Me nua. Mate ase. Sɛ ɛyɛ yɛ polling station ɛbɛto aba ɛbɛyɛ de 3 p.m., meaning sɛ ɛwɔ sɛ yɛn nsɛm bie yɛ polling station no dodoɔ no bio. Wofa calculation no a, wotumi yɛde 10,000 polling station ɛna ɛde bɛka ho. Yɛ sɛ yɛwɔ 38,622 polling stations. Fine. Nti wɔde saa nɔɔma ne ka ho a, wode menya ɛnyɛ ɛbɛto ɔman Ghana. Ɔde sɛ ɔsɔ ɔde sɛ 10,000 new polling stations ɛbɛka ho. Yes. Na yɛ sɛ yɛbɛnya 48,622. Fine. So ɔde saa nɔɔma ne bɛka ho a, wode adeɛ ɛbɛto ɔman Ghana. Saa new polling station biara no, yɛbɛtɔ new ballot box. Yɛbɛ recruit five officers at the polling station times 10,000 no. Yɛbɛ deploy police on that 10,000 polling station. Materials. Wobɛwie no, sika a ɔma ɔman bɛ sɛ at one polling station about almost 4,000 Ghana cedis. Multiply it by 10,000. Almost 40 million. Ɛka one polling station bi a ne yɛ bɔ yɛ sɛ about 4,000 Ghana cedis. Yes, because you are paying the officers. Who deploy, who deploy police? Who ballot box? Who seals? Who the name call? So you are spending such money in the time of ɔman nankasa yɛn ni saa sika ni bi. Yɛn ho kyerɛ yɛn. Yɛn ho kyerɛ yɛn. Wobɛ sell about 40 million Ghana cedis to add up sɛ yɛkɔtɔ aba ma obi tɛn. A obi an complain sɛ 5 o'clock ɛha no. Okay. Eh? Sɛ adeɛ sa ɛna issue no a, ɔmo nkyɛn polling station sɛn ɛna adeɛ sa ɛkɔ deeper saa na analysis bɛkyerɛ o. Ebi out of 38,000 no, all the country ni bia no, obi ɛcounting the result no ɛkɔ do almost 7 p.m. ansa na wakeka, ɛna ɛma yɛ problem. But there is a way out. Onim sɛ Electoral Commission ɛyɛ ɔhyɛ ma no sɛ each polling station bi wɔn introduce wɔn provide generator. Ɛyɛ nhyɛma Electoral Commission sɛ each polling station biara on provide generator. Yes. Ɛna ɔnyɛ. Ɛna wɔnyɛ. You have to also provide lighting system etina aboa. How much does it cost, the light? Sɛ ebi a yɛtɔ abɛwie a yɛpɛ a strong torchlight ɛwɔ polling station, it no go more than 500 Ghana cedis. So why can't you provide a 500 Ghana cedi light system to reduce the 45,000 Ghana cedis wey say at a polling station out of the idea? Okay. So for us, we think sɛ ɛ ɛ wɔ wɔ pray wɔ pray wɔ issue wei no, it will take a time. There's a more time for us to go. Yɛatumi ato yɛn bo atwɛn for 4 years a ɔmanneɛ mu a yɛwɔ mu no, nobody has complained. Nti 2 hours na bɛma biribi asɛ wɔ Ghana. Mate, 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 mate. Maadi, but amanfoɔ nso so kyerɛ sɛ, maame musa wei na yɛmfa nkɔmmɔ no nsi. Amanfoɔ kyerɛ sɛ in 2012 a elections no yɛto wie yi a ɛkɔɔ court no, na yɛ irregularities a na esisi after voting no, ɛna 2020 so so ɛsa kɔɔ court no, na yɛ the same saa irregularities yi a na esisi after voting na yɛtwerɛ pink sheet ne so. Nti sɛ bɛɛ na wɔde kɔhyɛ sɛ na adeɛ asa, yɛnya nkanea ne saa nneɛma nneɛma no, yɛ obi wɔ hɔnom koraa ɛyi torchlight no, ɔno ɔhyɛ specs no, ɔtumi atwerɛ anaasɛ ɔtumi akenkan na ɔmo fi sɛ awia bɔ ne sɛ awia gyina so na nipa no etwerɛ adeɛ na ɔbɛtwerɛ wabere bi a problems ne saa mistakes ne nyinaa ɛma anaa ɛno nso so na ntɔ asom ɔho. Me na ɔfɔ pink sheet no a, yɛ start ne ho adwuma anɔpa. Yɛ start ne ho adwuma anɔpa. In fact, almost 40% ɛyɛ anɔpa. Pink sheet no, mo ɔmo start ɛho adwuma yɔ from morning na ɔmo to aba no. No, morning yɛ start ne yɛ akyerɛkyerɛ sɛ ballot paper sɛn na ɛbaa yɛ. Yɛ akyerɛ wɔ mu. Yɛ to aba no wie 5 o'clock pɛpɛpɛpɛpɛ no a, before yɛ bɛ bie ballot box no, ne yɛ asa ayɛ another entry bi, almost 60% yɛyɛ. Ɛna saa irregularity no esi saa anapa no program issues no because yɛwɔ presiding officers aborɔ nti they don't even enter that one because they want to find a way to rig the election for somebody. Ɛno adeɛ asa no nti na wɔtumi yɛ saa. Eh? Mate ase, mate ase, mate ase. Maadi, ɛ yɛ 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 minim sɛ yɛdi nkɔmɔ no, yɛbɛsa so afrɛ obi nti deɛ ma memfa wo nsi a why. Mi ni ɛyà mi dɛ ɛsɛ bi gidi paa sɛ bi sɛ MTN no bɔ yɛ di ntɔntɔn frɛ no o de bɔn mɔden yɛ atɔ frɛ no wate. Mate, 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 meda ase. Abusuafoɔ, Maadi Jibril na ɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Medi kan ɛka kyerɛw sɛ mewɔ Mr Andrews Ofori Labi. Woba Asantema ntɛm ase, ɔna yɛ NCCE Regional Deputy Director, ɛna mehwɛ ne mu sɛ Honorable Ɛkɔɔkɔ Frimpɔn nso so, ɔyɛ former NALAC president, ɔbɛjoin yɛn. Honorable Tagoy, assemblyman ɛwɔ Santaseɛ Pre a ɔsa pɛ re-election, ɔmo nyinaa ɛwɔ fie ha. Mame ɛma ɔmo akɔ aba na yɛnni nkɔmmɔ. Mr Ofori, makyɛn. Yɛnua, me nua. Na ho yɛ? Nyame adom. Yɛda Awurade ase. Tagoy, akɔ aba na ho yɛ? Yɛda Awurade ase. Ma me start mfamfiri Mr Ofori hɔ. Menim sɛ wei deɛ ɛnstart, Nyankopɔn yɛ adom a, Tuesday district assembly elections na ɛreba soɔ no, but ɛbɛtumi anya nsunsuansoɔ. Menim sɛ next year deɛ ɛyɛ some few days away na yɛkɔ NCC. Sɛ kɔba sɛ yɛde aba no ba 3 o'clock a, ɛbɛboa mo public sensitization, mo kyerɛkyerɛ amanfoɔ na abɛɛ koraa no, yɛkyerɛkyerɛ sɛ ne yɛsi to no koraa ne yɛkɔto spoil ballot bebrebe yi na yɛasa atwe aba anim anaa? Mr Ofori, ma mentie wei. Yo, meda ase, me nua. Yɛ mɛfa akwangya yi so deɛ akyia atiefoɔ a wotie so mpa nyinaa ne mpanyinfoɔ a wɔda kuro no ano, na mɛkyia Honorable Tagor so. Ɛbi sɛ first time a mɛhyia no wɔ studio ni na ɛmɛ sɛ fi ansa na saa proposal yaba eti no, Tuesday ne deɛ ɛnka ho, but me are very sure sɛ me headquarters level no, definitely they will come out with something else. Nti for now ne de na concentration ne yɛ sɛnea yɛbɛpɛ sɛ amanfo bɛto aba massively, elect honourable members. Nti ɛno na sese ne de, in fact, focus no esi so. Nti me sure sɛ efi na proposal naba, but me very sure sɛ in course of the weeks na na sɛ few days na aka no, me headquarters nso bɛba out. Mr Ofori, NCC mo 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 hwɛ ne mu turnout, Nyankopɔn yɛ adom a, Tuesday mo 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 ne amanfoɔ didi nkɔmɔ, mo kyerɛkyerɛ amanfoɔ a, in mo estimation no, turnout ɛbɛyɛ bɛyɛ sɛ? Mate sɛ Electoral Commission ɛka kyerɛ sɛ ɔmo expect bɛyɛ 60%. Mate sɛ Local Government Ministry so so ka sɛ ɔmo expect bɛyɛ 60-70%. Mo na mo direct engagement with the people, mo exp mo in mo estimation, mo expect sɛ? Yo, mi nua, mi da ase. So far na engagement for Ashanti Region de, metumi aka sɛ yabɔ yɛn ho mmɔden, yabɔ yɛn ho mmɔden paa. Ebi sɛ me na ɔka sɛ kura me. Ma me nkyia me director. Okay. Ɛyɛ sɛ anka ɔno na ɔba but ɔnam SDA asɔre dɛm me ne wo kasa yi. Okay Yes. okay All nti the staff. wo wɔ ha sei no ɔno nso so ɛnɛ Saturday ɔnam SDA asɔre a ɛwɔ Ashanti region. Yes for the past 3 weeks no Agya Yaw ɛnyɛ sɛ mete ha na me brag mentumi ntena w'afidie so ntwa ntorɔ yɛn daeɛ yɛkɔ non broadcast cars no nam jingles cars no ɛndɔɔso deɛ but yɛwɔ jingles a yɛde nam mu efisɛ da biara no for the past 30 years no yɛhu sɛ term biara no turn out no with assembly elections no me nua Yaw ɛnyɛ papa but yɛn ka ho sɛ democracy no foundation no ɛyɛ assembly o eti me me personally koraa no me kuma koraa da hɔ. Ɛkyɛn MP ne Actually, personally, president no a personally, yɛ a na yɛn nyinaa yɛn ani di akyire personally, no. yes, because all developmental projects ɛbɛba electoral area no, egyina assemblyman so. Egyina assemblyman so, ɔno ɛsɛ ɔhwɛ na developmental school na wopɛ, hospital na wopɛ, nsuo a wopɛ, roads a wopɛ ne nyinaa no, egyina assemblyman so. Wohwɛ local government structure na ɛhɔ na start as a foundation. Na sɛbi wokukuru story building si hɔ na foundation wokɔfa half inches blocks bi hyehyɛ ase a, dan na wosi no wofo sɛ ebegyina, egyina. Eti no the foundation no of the local government structure no ɛyɛ the district level concept no. Eti no for the past month or so ne de, they intensify yɛn education paa. Yɛkɔ dawn broadcast enura na yɛ me colleagues ne bi ɛde na mosque. Yɛkɔ baabi a central market ade nyinaa yɛakɔ akɔ nenam hɔ. Ɛyɛ sɛ sɛbi baabi a nipa yɛmfa ne saa. Ɛwɔ biara ne twa hyia biara no mo wɔ hɔ nom a. Mo obi wɔ hɔ at a point a. Na na ɛyɛ adeɛ asɛm na ɔmo ka kyerɛ mo ɛfa assembly elections mo mo ne ɔmo engage no. To be honest with you, ɛyɛ 50-50. Ebi ate ase ama yɛn. Mo ne ɔmo di nkɔmɔ no. Yes, ebi ate ase. Sɛ Tuesday ɔbɛkɔ akɔto aba. Yɛakyerɛkyerɛ mu ma wɔn ate ase. Obi nso wɔ hɔ ɔbɛka kyerɛ sɛ na assembly man mbɔ ne ho mmɔden nti ɔno de wato aba na ohu fa so biara. Ɛde abrɛ no. And such people na still ɛsɛ yɛ gyina ne so. Ne yɛ nya time because the fact sɛ mímɛ ntoma nyɛ bibi doesn't mean sɛ wo nua mɛ wo ɛgya ya wo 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 bɛ si hɔ a. Mi ntumi nyɛ. Exactly. It's true. Eti na ebi a menka sɛ saa na ɛte but ebi a na the person a wo choose yi no na yɛ wrong candidate. Wɔntumi amoa wo, ɛno no nkyɛ sɛ deɛ ɔbɛba foforɔ no soso no. Exactly. Nti wobɛtumi apɛ obi foforɔ a wofo sɛ obɛtumi aboa. Nti no yɛto yɛn ho asi mu a, in fact ɛnyɛ bɛtɛɛ so. Yɛnam a yɛpɛ sɛ obi biara because sɛbi yɛhwɛ 1992 constitution no koraa na voting ɛwɔ mu. Wokɔ chapter 7 of the 1992 constitution na 42 hɔ no, representation of the people, ɛkan sɛ woyɛ 18 years of age, woyɛ Ghana ni, you have sound mind, wa register, ɛyɛ mmara sɛ sɛ wokɔto aba. Wokɔto aba. Yes. Ɛyɛ wasɛdeɛ. Ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ sɛ wokɔto Wokɔto aba. Aba. Nti sɛbi o sanka ɛho nhia menyi ni sɛ anka yɛde bɛhyɛ constitution constitution mu, I doubt. Nti no once a wa register ne de, all public service mɛnka sɛ assembly member de mento na metwɛn presidential ɛne parliamentary. Ɛno no ɛba nsa na wandi ne yie because ɛyɛ voting nso yɛ wo right ɛne wo privilege sɛ sɛ woyɛ. Ɛna yɛka bi patriotism, patriotism na yɛka no, woyɛ patriotic a, ɔmamba pa. Ɔmamba pa, ɛyɛ wasɛde sɛ wode wo ho wura any public election, ɛyɛ sɛ wode wura mu a asa yɛka yɛkɔ yɛka no yɛbɛbia bɛka but ɛnyɛ sika kwan so. Ɛnyɛ sɛ wotu kɔka kyerɛ assembly member sɛ Obi tumi ka sɛ me deɛ sɛ Tagor ama mi sika a, me deɛ me nto. Tagor ma me 500, ma me 5 cedi ansa. No, it's not part of it. It's not part of it. If sɛ ebia asa yɛ kɔ no yɛbɛka sa assembly man for now no yɛntua wɔn ka. Yɛntua assembly members ka. Assembly member yɛntua ne ka. Yɛntua ka. Assembly member assembly member bi ani wa for now. Yɛntua ne ka wɔ Ghana. For now Ghana ha assembly member bi ani ha yɛtua ne ka. Yes. Yɛntua obi aka. Ɛna like ɔmo de. Yɛ just a sitting wakɔ meeting one year ne nyinaa ne bi a wobɛkɔ meeting three three no na bi a wotie nti 70 cedis or 80 cedis. Even sɛ bi a me ase. The whole year ne nyinaa sɛ 70 cedis, 80 cedis. Big meeting only three pɛ. Nti wokɔ a ɛni ama TNT 70 cedis sɛ gye ne fa ka. As this is this is assembly man a ɔno no wɔ fam a nipa dodoɔ no nyinaa wɔ community no nyinaa no ɔmo hwɛ no na oni resources to finance things. Ɛwɔ assembly hɔ ɛne ne district hɔ ne electoral area hɔ ɛha dwen. Nti sɛ obi yɛ assembly member na wantumi ampɛ fam a na ebia n'adwuma sɛm a ɔyɛ no ɛwɔ fam baame mi Tagor deɛ. Na ɔno ara personal assemblyman no. Wɔn personal money. Wo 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 w'adwuma na me deɛ me me na me fa me bɔtɔm sika mɛ mɛ That mɛyɛ. is it because wode ho asi hɔ sɛ wobɛdu wobɛboa ɔmanfoɔ ɛyi Wo mpɔtam hɔ. mpɔtam deɛ a ɛneɛ any resources bi a ɛkyɛ sɛ wotumi pɛ na wode boa no ɛsɛ sɛ wode boa. Mate Tagore mɛsa aba wo so. Ma me ma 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 Mr. Ɛti sɛ Ofori deɛ ntoa meka so. no yes assembly members yɛtua wɔn ka ɛno nso ana honourable Tagore aka ato so yi yɛtua wɔn ka ɛyɛ meeting the whole year no kɔ a ne yɛ ama wo TNT nti no sɛ wotwa bo ɛma assemblyman as a citizen na wonya ayɛ anyɛ ɔman ba pa because wo expect sɛ sɛbi o ɔnkɔfa sika no wɛn but ɛyɛ trend bi a sɛ ɛyɛ akɔ so ɛno yɛ one woama me sika mento mekɔ wo sister station baako bi phone in ɛno kora no nea obi kaa ne sɛ ne dan kora wu ne rent aso ne rent aso ɔkɔ assembly man hɔ sɛ ɔmboa no no assembly man ama no nti wɔnto aba exactly na wo rent awu assembly man deɛ wokɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔma sika nkɔ han dan sɛ that is it ɛno bia ni nti ɛno na yɛka sɛ it is not the duties of assemblyman. Mm -hmm. Duties of assemblyman yɛ sɛ ɔbɛ liaise between the people mm -hmm. electorate or any assembly. Mm -hmm. Wakɔ pray developmental projects aba. Ɛɛ sɛ ɔhwɛ sɛ all oversight responsibilities ɛwɔ electoral area hɔ ne nyinaa no ɔbɛ di anim na waboa. But ɔka kyerɛ mi sɛ o dan ewu nti o kɔ assemblyman hɔ normal sika. Ɛno de. Recently it happened to me. Mm -hmm. And ne ba mienu da hospital. Mm -hmm. Ɛna ɔmo baa fie sɛ ɛɛ Tagore wada Roma me mma mmienu da hospital menya bɛyɛ 400 Ghana a na ebi ebetumi ayi ɔmo good ɛɛ asa ɛyi wɔn ho sɛ I have that passion a me de dɔ me community wɔn ama ase ne apue a meyɛ but manya 400 nya saa time no wɔanya manya ne nyinaa 400 ne nyinaa wonya half man no half man no but eduru anwummerɛ no mekɔɛ na ampa watumi akɔyi akɔyi nkwadaa no aba aba you see nti woyɛ assemblyman a ɛyɛ sacrifice job sɛ wowɔ ambition to be on top in a political way there you need to sacrifice now because sɛ one sacrifice now a wo so ambition no ntumi mmam ɛno nti na as assemblyman wama ase ne apire Ashanti region aba yɛto yɛ nyinaa no Tagore mi na menya the highest votes in Ashanti region. Ɛyi ɛyi district assembly elections last one na last 4 years no the whole Ashanti region ah una nya highest vote. Yes, ah, I get a chance I can meet me meet the president of the land. Ɛna COVID bɛɛ mu a ka emu ntumi cancel that appointment. Nti no me nua deɛ meka nyinaa ne sɛ as assemblyman concept no emu ɔya but ɔmanfoɔ hu sɛ wodɔ wɔn mo na wɔn ba wɔn anim a wɔn ma wɔn de sedeɛ ɛkɔ a ɛma wɔn ani gye sɛ wɔn bɛto aba ɛnu ti na mate wase ɛnu ti na ma ho passe na wɔde ka asɛm no because o o deɛ wo experience bi yes nti ma wo passe na wɔde ka asɛm no assemblyman ba bi a yɛbɛto bi a ɔde asɛm a meka yi hwɛ yɛyɛ yɛyɛ nyama dodoɔ no yɛn na yɛwɔ akoma pa ma yɛ community no yɛn na wɔn ba a ɔba no ɔka sɛ ohia 20 a wonya mu 10 koraa ma na ohun sɛ no papa wei yɛn tua ka deɛ ba papa wei wokɔ ne nkyɛn bia na ɔbɛma ade sɛdeɛ akɔ nti wo deɛ ahwɛ tenant no the last 4 years no menya 1970 as assemblyman election 1970 vote. Yes, this time no I will jump more than 2007. Hold on, meba. Yes. Hold on, meba. Hold on, meba. Me, me, Mr. Ofori, na yɛhwɛ challenges no nneɛma amanfoɔ demand from them ansa na ɔmo nso ɔmo akɔ akɔto aba. Nti Brian ɛna sɛdeɛ meka no sɛ wokɔ ne hɔ a ebia na ɛyɛ wo a wo ne no wɔ interpersonal relationship na ɔpɛ sɛ ɔyɛ a fine but ɛnyɛ ahyɛdeɛ anaasɛ ɛnyɛ sɛ constitution sɛ wosɔre akɔ asɛm no ma hɔ wo rent awu ɛna wɔn sɛ awareɛ nso obi sɛ ne sika nso a otumi kɔ assembly man hɔ kɔ yɛ gye top up mekɔ akɔware me sika nso na yɛ sɛ mekɔ. Wɔkɔ wɔkɔyɛ ne yere ho adeɛ no. Mekɔ akɔyɛ me yere ho ade no. Na ma ba assembly man hɔ sɛ me sika nso ɔnsɔ me so. Yes, ɛno no nso yɛ ne duty of assembly man ɛyi ase wankɔbɔ nso wa. Assembly man mɛbɔ nsa. Asɛm aba. Asɛm ato no. Mia makɔ akɔwo me ba na meyɛ outdooring na mato nsa afra assembly man na ɛno nso wama. Wama asɛm aba. But please. That is not the duties of assembly member. God bless you. God bless you, sir. That is not the duties of the assembly member. So eh, me a me invitation. Ɛnyɛ mɛ hu ɛgya yaw. Ma ba studio a sɛ mi kɔ yɛ mi yɛrɛ hɔ a ma invitation na na ba. Yeah. But the fact sɛ mi ba ha doesn't mean sɛ wa ma. Yes. Ɛsɛ mi bufu sɛ. Bufu sɛ me ne wayɛ aka. Me ne wayɛ aka because me bɛyɛ me ba bɛ kasa wɔ. Mo Eh, Sompa TV. TV ɛyɛ big station. Yeah. Nti ma to nsa frɛ o nti wa ma. No. Pacho, ne nyinaa yɛ ka kyerɛ amanfo. Okay. Sɛ rather no they should look at the person obetumi aboa na development aba bɛso wɔ. Abɛba. Ebi sɛ yɛ dodoɔ ade ne yɛ pere. So tumi mutumi boa na ɔde school bi anaasɛ ɛɛ hospital bi ba. Sɛ wo koraa wa benefit a, wo nana nana nana, wo mma mma mma. Yes. Ɛbɛba abɛ benefit. Ɔbɛba bi. Sɛ sɛ ɔsɔrɔ anɔpa a na wakɔ wakɔ akɔgye 10, 20. Ɛno no wo gye ahyɛ wo ho. What about the larger Community no. community and people? What about them? Eti these are the challenges a yɛka kyerɛ amanfo sɛ they should look beyond that. Mr. Forin, ɔmo soso na ɛyɛ direct. N sɛ asɛm bɛ fie a sɛ biribi kura sɛ ɔmo kɔbɔ assembly man amaneɛ. N sɛ ɔno na ɔwɔ yɛn nkyɛn direct nti. Of the people. Yes. So ho nti asɛ yɛhu ne sɛ asɛ ɔde yɛ ka ɛne yɛ soso yɛ de ne ka bi so ho. But saa amaneɛbɔ no. Te ne it yɛn must- te aseɛ. Yes, it must be on a legitimate issues. Okay. Sabi ebi a ɔhɔho bi aba kurom na wayɛ stranded. Wokɔbɔ assembly man amaneɛ a ɛyɛ big deal. Sɛ obi afiri mu ato hɔ. Obi yɛnim afiri no. mu ato baabi. Ɛsɛ assembly man wokɔbɔ no amaneɛ na ɔkɔ police station. Na ɔkɔfa the necessary security men ne ba. Ɛnyɛ amaneɛ. Nti these issues no that's what they have to do. Nti ɛde ti aseɛ. Okay. Baasa wa ɔka kyerɛ de sɛ meyere awo mekɔ akɔware me me me. Wa mɛbɔ nsa wɔ mɛyi ase. Ɛyɛ wrong. It's not the duty of an assembly man. Ba wonyɛ sɔ sɛ ɔmo so na ayɛ ama na aka yɛ hɔ. Ɛyɛ a yɛn nso yɛn na wɔn ka sɛ at least wɔn nso no sɛ wɔn ba wɔn hɔ a wɔn ka kyerɛ wɔn ma wɔn yi wɔn bie de open sɛ wei deɛ yɛn bɛ dwuma na mmom boa ɛna mɛ boa sɛdeɛ nipa no waboa ne nan a ɛrenyɛ everyday. Okay. Yes. Everyday music a dabi a nnwuma yɛ bɛ to no. Eti we we yɛhyia wɔ a NCC yɛhyia asɛm mɛsa we do talk to them. Sɛ that thing no ebi sɛ ɛsɛ no abato no ɛyɛ ayɛ sikasɛm too much a we need to take it out. Ebi sɛ yɛn nyinaa yɛ fa yɛ te sɛ corruption ɛde ade bɛ kɔfɔ bribe yɛ form of corruption. Yes. Ebi sɛ wawa mi sika no obviously kura watɔ ma adwene o. Nokorɛ. Ebi a na mi ɛnyɛ wo na wo yi ɛ Dɛbi dɛbi na ma dwene koraa new sɛ wo na mɛto ama wo but. Waba mi bibi kakra nti no watɔ ma adwene nti based on that no ɛsɛ mi kɔtɔ ɔbra ebi a mi nim paa sɛ mi to ba wa o ti studio wunya kwan yɛ adwuma. Nokorɛ. But because of bibi kakra if you tell the citizens yɛ ka wei nyinaa ɛkyerɛw nti no assembly members yɛ hyia wɔn yɛ ka kyerɛw sɛ they should encourage that thing because woyɛ ntua wo ka na dabi a nti sɛ electoral area hɔ no sɛ nipa sɛ 2,000 ɛte hɔ na sɛ obiara ɛwo obiara month biara nipa bɛyɛ four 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 koraa ɛwo a ne ɛba wo so a but so how are you going to survive? Yes. Sɛbi o yɛrɛ ni o ma nso dɛ ni o bɛ di. Ɔsoso wɔ yere wɔ ma. Ɛhɛn na sɛ Wɔ abusua. wonyɛ adwuma bi a ɛbɛ baake wa na how are you going to survive? Eti ɛbɛ srɛ. Saa part of wei de de yɛ yi fi mu. Okay. Na wokɔ assembly man hɔ a ɛyɛ biribi a ɛbɛ benefit larger community anaa biribi a ɛbɛ boa na yɛn nyinaa no yɛtumi ehu sɛ ɔman no yɛ kukuru ɛde kɔ n'anim for developmental projects. Okay. Abusuafoɔ ne din de Mr. Andrews Ofori Labi Oba Asante ase ɔna ɛyɛ MC NCC Deputy Regional Director. Mr. Ofori mɛsa aba hɔ. Ma bɛbusa wo sɛ saa concept yi a yɛde ayɛ adwuma for about sɛ 30 years meboa aboa yɛn. Mɛba hɔ no ma ba bɛbusa wo. Tago, ma me ɛmo officially ma mo akɔ aba. That's it. Na apire ne nwoma ase bɔkɔɔ deɛ. Nyame adaroma mfuturo na eku yɛ. Mfuturo no nyansɛm ketewa o. Mfuturo na no. Kofi Joe baba back to site hɔ. Waba Kofi Joe baba. Na the reason why Kofi Joe aba no ɛyɛ Honourable Tago nti na Kofi Joe aba. Una una wogyina no so. Yes, mɛ nyɛ sɛ mi gyina Kofi Job so, mi gyina mi government so. Mi gyina maa maa so. Because aba a wama ase ne apire ɛto maa mi no, ɔmo nim sɛ Tago betuma make difference. Ɛnu ti na ɔmo to aba maa mi no. Nti aba no, mi ko gyina baabi na mi kasa a, mi ma party sɛm no nhyɛ mi space too much. But I try sɛ mɛma aban na ehu the right thing to do for Wamase ɛna apire community. Nti no mi kɔ one TV station ɔyere Yɛnkɔ. na gya mesua ankasa sɛ na ɛyɛ Flagstaff House so ɛyɛtie ɛna ɔmo atumi afrɛ Kofi Job sɛ nabi Tago. The way a nneɛma si kɔ no, sɛ yɛankeka yɛn ho a, anhwɛ yɛ a, ɛmmoa. Ɛna aban no atumi atua sika no ama Kofi Job. They say waba in the grant a wɔyɛ adwuma. Na right now no, asphalt no ɔba abɛgu no, bridge kɛseɛ bi wɔ Heman hɔ kakra no. Sɛ wɔanyɛ saa bridge kɛseɛ no a, wɔntumi nyɛ kwan no. Na wohwɛ nneɛma a Kofi Job de agu fam a, ne nyinaa mede ɛwɔ mo TV yi so. Oh, okay. Kofi Job. Oh, producer hɔ. Yes. Wɔn de bɛto TV no so Nneɛma ne Kofi yɛahwɛ. Job mama no de agu fam ama apirefoɔ no ɛnyɛ easy. Nti ɔma wie nti ɔmo twɛn sɛ ɛbɛwo. Na ɛwo yaa no ɛno a YB frɛ me ne contract ayi Kofi Job nua no. Ɔfrɛ me sɛ Tagore yɛwie bridge no. Bridge Within no. bɛyɛ 2-3 weeks deɛ na biribi ayɛ okay na afei deɛ yɛba aba abɛgu asphalt no. Na mfuturo no wɔn mfa nsuo kakra Maka mpete akyerɛ no kwan no ɛnora so sɛ ɛnora kakra ma adehyeɛ no. mea me me gyina ɛkwan no so. The way a me wɔn a wɔto aba maa me ɛkasa mfuturo no ɔnwɔta so ɛma me na ɔse Tagore ɔbɛyɛ ne dodo aboa. Nti no wobusaa me a deɛ Kofi Job soso no ɔreyɛ aboa apire ama aban no afa ne ntoma pa afira ɛno no. Campaign te sɛɛ wɔ hɔ? Oh campaign deɛ ɛyɛ dɛ a efie akonnwa koraa deɛ ɛtɔ a yɛpere. Nti yɛ deɛ nnipa baako mmienu mmiɛnsa bi ɛɛ bɛba sɛ wɔn bɛpere. Deɛ nti a wɔn bɛpere ne sɛ wɔn ahu sɛ Honourable Tagore ayɛ adwuma nti no ama adwuma na mayɛ no ayɛ fɛ. Me ba yɛ yɛ sɛ yɛto aba ma me as assembly man no. Me nua na street light ɛni yɛ kuro no mu saa. Wama ase ne yɛ pere. Yɛto aba maa me no mehwɛ votes turnout wɔn de maa me a na kyerɛ sɛ wɔn hia nneɛma kɛseɛ afiri me me hɔ. Ɛno ti na wɔn to saa aba no maa me no. Nti me ba yɛ naa na assembly nso so nya nyɛ adwuma. Nti me ara me resources ne me m'anim fifire me tɔɔ led street light 15 for Wamase ɛna another 15 for Epli 30 street lights ɛna me de maa wɔn. Nti mpanyinfoɔ sɛ ah na sɛ Tagore onya nkɔ assembly na ɛyɛ dɛ na kanea nam sɛ daabi nnipa dodoɔ naa hia ahyene wɔ me hɔ. Ɛno nti na me ara makɔpɛ bosea a matumi de nkanea wei nyinaa aba. Secondly no, na Wamase kwan ne Apire kwan nyinaa no soso ɛnyɛ. Still na yɛnya nsoa yɛn in wɔ assembly. Me ara me ne mpanimfoɔ linke linke lɔble things ɛma ɛno nso so no wɔn maa me grade grader ɛma metumi dwidwii Wamase kwan no ne Apire kwan no ma ɛno nso so boa ma taxi drivers ne yɛ wɔn a wɔn use car no nyinaa akoma atɔ wɔn sɛ ei na obi a onya yɛ nsuo ne in ɛna ɔyɛ adwuma saa no na ɛsɛ Tagore o deserve that ɛma na menyaayɛ no me nua me wie nso so me sɛ hu sɛ mfuturo eku yɛ te sɛ deɛ woka bi kɔ wodi so a ɛyɛ deɛ mfuturo na ɛba ɛno so me ara me resources me pɛ car ɛwɔ taa so akyɛ 2 weeks biara no kakra kakra na me wɔta so saa kakrakra ansa na mekɔ assembly. Nti mekɔ assembly no na me mpanimfoɔ a wɔwɔ wɔn amase ne apire wɔn maame hu wɔn problem baako a wɔn face because onim sɛ assembly man menyɛ kwan but nneɛma baako mmienu mmiɛnsa deɛ assembly man wobɛtumi ayɛ. Wɔn ka kyerɛ me sɛ electricity meters ɛni kuro nim nti ama illegal things connection ne adeade nko ara. Nyɛ saa biribi si a efi kuro no nyinaa bɛtumi ɛdɛ adum ahye. Nti mmea me move to energy commission wɔ Accra. Ɛna me ne wɔn kɔ kasa yɛ sɛ this is what my community are facing and as assembly man no ɛsɛ sɛ me champion this cause for them. Nti wɔn ase ne apire no ɛdeɛ na mo bɛyɛ aboa. Ah panyin ne hwɛ me din sɛ ah assembly man wafa ka efiri Kumasi aba Nkran nkuafoɔ nti wobɛpɛ mita akoma ɔmo ah na woyɛ hwan na me sɛ mmea na megyina no ah wa na ɔfrɛ Kumasi na ɔhwɛ ɔfrɛ yɛ party foɔ no bi na ɔsɛ aberanteɛ bi ɛbɔ ɔsɛ ɔde ɔno abɔ Tagore na ɔsɛ ɛy gyae boa no boa no boa no ma yɛ boa no ma yɛ no ɔno no no deɛ ɔyɛ ma party no ano ɔdene te boa no ma yɛ ɛna evi kura kyama wontumi kura nso so ɛba mu bi ɛbɛ boa yɛ ɛna nyame boa yɛ a ɔmo maa mi meters 300 meters that time kura na meter ɛni Ashanti region ha nti mi ba yɛ na na electricity maame no a ɔwɔ ahodwo no ɛfrɛ mi sɛ ah Tagore wotumi yɛ kɔyɛ wei nyinaa tumi ma meters ba deɛ a na sɛ woyɛ leader ampaniampa wama aseman ne apireman ɛte dɛ ɛma yɛ bobɔ electricity meters no ɛma wɔn mo na ɛyɛ deɛ yɛ adwuma biara woyɛ ne yie no ɛyɛ deɛ challenges ɛbɛba wɔn mu sɛ nipa baako mmienu bi ɛnyɛ bi wɔn nkɔ wɔn akoma to wɔn yam ɛbɛba biribiara mɛsan ama wɔn nsa ka mate na me nua me wie saa meter sɛm no na ma sɛ wo sɛ area no community no toilet facilities. Ɛwɔ nkurɔfoɔ fie mu no, na ɛden. Me ara me tu me ho si hɔ ma wɔ Amase, obiara ne fie nipa ɛwɔ mu mmɔɔ no, me ara mede me resources tutu toilet ma wɔn ani apire. Na me wie na me san hu sɛ wɔ Amase school park primary no, wɔn ni toilet wɔ school no mu. Toilet wɔ ba asɛe, ɛna me ara assembly lobbying yi ara na toilet ne ba two ɛna assembly members 12 ɛna ɛkɔ pere saa two project wei. Assemblyman Tagore betumi nyaa baako ɛde brɛ wama ase man ɛna wɔn asi a ɛnkyɛ ne yɛba abɛ commission. Mesan ba yɛ no wama ase toilet a na yɛn nanam na esi maa yɛ yi no na ayɛ dada. Ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ meyɛ mekɔ obi kɔ so ekobu aku no mekɔbubu toilet ne nyinaa gu yi na mepɛ new 38 seater facility ama me kuro no. Ampa ɛno nso so no ɛbɛto assembly floor ɛma assembly members no nyinaa no yɛkɔ akɔlɔbe. Ɛnam sɛ sɛbio ɛnyɛ sɛ menim adeɛ sene wɔn anaasɛ me me yɛ top sene wɔn, but masua adeɛ no ahu how a assembly concept na esi ti a wotumi de lɔbe adeɛ enya. Mate aseɛ. Ɛno nso Honourable Tagore me na mewe ne saa toilet facility no. Mate. Ɛnnɛ yɛsi ɛno nso so wɔ Wamase. Mate. Na me nua deɛ meka nyinaa ne sɛ Wamase man Apireman Honourable Tagore baeɛ no wɔde ahobrɛaseɛ ne ɔdɔ asom mo. Ɛyɛ bi ani wɔn bɛ invite me a mɛma. Wokɔfa asɛm aba o. Oh, no, no, no. Asɛm a asɛm a Mr. Ofori Mr. Ofori yɛka ho asɛm sisi yɛ yi. Ɛkyɛ sɛ me clarify hɔ no. Because sɛ wankɔ a obi ɔno so pɛ sɛ ɔno bɛ bɛ challenge no bɛkɔ akɔgye animonyam no. Eti no nkosi akɔ akyekye ɔpɛ kɔ. Na ɔde kɔ bɔ nsaa. Yes of course. Ɔde kɔ adɔre no. Yes of course because sɛ wankɔ a. Asɔre bɔ afɔreɛ so a mo mo kɔ o. Mo bɛ kɔ o. The whole Wamase and April churches. Me start me campaign tour no. Abɔ afɔdeɛ ama obiara. Ɛno ne yɛ me ne me nyame ntɛm. Because David yɛ bi. Nokorɛ. David kɔ ko wɔ yɛ bi. Nokorɛ. Ɔte ase afɔdebɔ ɛboa ma waa wo ne wo nyame ntɛm. Oh, yes. Ɛnyɛ politics nti. Nokorɛ nokorɛ me ne wo yɛ adwene. Nanso so no sɛ yɛfrɛ wɔ ayie wankɔ obi so lazy ne boot. Ɛyɛ challenge o. Incoming assemblyman. Thank you. Ɛti wo ni bi koraa na wɔwɔ boseɛ koraa na. Kɔbɔ. Ɛkyɛ sɛ ɔpɛ wɔ yere koraa ayi koraa kyɛ sɛ ɔkɔ sane. Oyere abɔ so. Wobaa ne abo wobaa ne abo dɛm yɛbo dɛm ano oyere ɛne abo hɔ. Ɛyɛ abusuafo ɔno abo tagɔ na yɛte ne nka no ɔno abo ɛkɔ kofiri mpo adjoin ne yɛn ɛɛ medical kakyɛm so ɔyɛ former NALAG president ɛna ɛbaa yɛ local assembly ntutuɛ no a wabene mu paa, the longest serving DCE in the history of our country. Honorable, mama wakɔ aba. Mɛgye madi sɛ wo ho yɛ. Okay. Oh. Oh. Honorable Pacho, pagya o mic ne kakra bi ma me. Mhm. Mhm. Ɔno no yɛ Akuoko Frimpong senior. Oh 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 kafra yakɔ kafra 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 we we deɛ yaa ne yɛbɛtwetwe ho aba sɛ sɛ ayie ayie wɔ fie na mm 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 yes yes nokorɛ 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 paa. Honourable, yɛ local assembly concept yi aboa yɛn over 30 years ɛna yɛde ayɛ adwuma de aba abɛduru baabi a yɛaduru yi, aboa yɛn. Yeah, um, ma menka biribi kakra bi mfa assembly Yeah, members ne ade adwuma ho ne ade. Um, assembly members no, nokwasɛm nie, elections wei ɛsɛ sɛ yɛfa no serious. Deɛ nti a ɛsɛ sɛ yɛma no hia yɛn ne sɛ, sɛdeɛ meba na me nua um, Tagore ne me wura yi wɔreka no, wohwɛ mu paa deɛ a, ɛnyɛ democracy per se, but nyɛ ka bi ma menka bi amammuo per se, na mmom sɛ wohwɛ adeɛ a ɛyɛ a yɛfrɛ no sɛ decentralization ne local government concept a, ɛyɛ assemblymen ne unit committees, ɛno koraa wo sɛ yɛnka ho asɛm, ɛna ɛma ɛwie pɛyɛ. Baabi a ɛyɛ a wobɛhu sɛ o yɛse wɔn local government no ɛyɛ adwuma yie bia na ɛyɛ unit committee ne assembly Assembly men men na ɛwɔ hɔ no. Aha, na ha no ɛyɛ ɛwɔ mu sɛ aboa deɛ mmom adeɛ baako a yɛ a ɛyɛ ha sei tɔ sini kakra ɛne sɛ unit committees no wɔn adwuma ɛnsɔ ani. Unit committees no saa wɔn yɛ sɛ five ɔho They are five. Community biara five okay. Ɛnsɔ ani. Yɛto aba wie a wɔso o meyɛ unit committee member nso ebi kura meeting kura ɔnkɔ bi da. Yes. Okay. Ɛna unit committees no so na form biribi yɛfrɛ no sɛ zonal councils, area councils ne ade ade. Enti wɔn koraa na ɛsɛ boa ma assembly adwuma no wie pɛyɛ. Okay. Because sɛ unit committee no, area councils no, ɛne zonal councils no, ɛne town councils no ɛyɛ adwuma a, wobɛhu sɛ assembly no wɔn mmerɛ. Okay. Ɔho, wokɔ baabi te sɛ Ontario, wokɔ baabi te sɛ wɔfrɛ sɛn, Rwanda. Kigali. Kigali. Wokɔ baabi te sɛ even London. Yeah. You see, hwɛ London kɛseɛ, wɔn wɔ just one mayor. Yes. Aha, na Kumasi, yɛse yɛatete mu no mu ne adeade bebree, me menhu mfasoɔ bi a ɛtɔ bi, me koraa maba yɛyɛ bi, but me menhu hia yɛ hia. Sɛ unit committees no, area councils no yɛ adwuma a, wo mayor no wɔ adwuma Ɛnhia sɛ wobɛtete assembly assembly no bebree, district assemblies no. Ɛho nhia koraa. Sɛ councils no yɛ adwuma a, wɔn na mantam wɔn hwɛ sɛ biribiara bɛtumi akɔ so. Enti no councils Wɔn no nso so mmom. tete mantam hɔ bi. Yes, councils no a yɛ assembly men no ka ho bi no. Yɛyɛ ha sei no saa na ɛte o. Area councils no mu ne assembly men no ka ho bi na wɔyɛ adwuma. Sɛ emphasis no wɔ hɔ na yɛhwɛ ma wɔyɛ adwuma yie a, ɛho nhia sɛ assemblies no yɛbɛtete bebree. Because wotete bebree a, me a me meyɛ practitioner yi a, makɔ baabi, you know, me me nala president, mahwɛ, mayɛ comparison, ahwɛ sɛ ebi a Rwanda ho ahoanom ne adeade ayi. Hwɛ, mefrɛ biribi sɛ ɛyɛ overlapping of functions and duplication of effort. Okay. Nti a meka saa, meka sɛ overlapping of functions a, baabi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ o, eyi de ɛɛ wɔn gye property rate kura, wobɛhu sɛ Tafo ɛne ɛyi Kwadaso anaasɛ ɛyi. Suame na akɔ akɔhyia. Akɔ because recently it happened to us ɛwɔ ɛyi ɛyi Kwadaso ɛne KMA ɛwɔ ɛyɛ ɛyɛ overhead no so kwa. Sofolai overhead no ana ɛhɔ no ɛwɔ KMA anaasɛ ɛwɔ ɛwɔ kwada so. Yes, wɔn so na wɔn na ɛgyeɛ ɛne yɛn nso so yɛse yɛ ɛdea ɛne ɛgye ɛgya ne ntɔkwa paa nyɛ yize o. Okay, mate aseɛ. Nyinaa baa mu. Tagor mate aseɛ. Ɔho na adwuma bɛ duru baabi kora baabi a ɔkora obi nhu nea ɛyɛ sɛ ɔyɛ adwuma but Sɛ councils no yɛ adwuma yie ɛna yɛhwɛ sɛ wɔn bɛyɛ adwuma yie na nea wɔn hia wɔn de bɛyɛ adwuma yie a, anka ho nhia sɛ yɛbɛtete mu bebree. Wokɔ baabi te sɛ Rwanda sei a, yɛn yɛtete mu no rather na wɔn de bi ka ho. Wokɔ Rwanda a, baabi te sɛ ɛɛ Lake Road, ɛɛ Kuntanase. Lake Bosomtwe. Kɔdeɛ. Kɔdeɛ. Manso Nkwanta. Manso Nkwanta. Beyond there. Ɛna ha ɛɛm ɛɛm Nkareɛ. Nkareɛ. Wɔn de ne nyinaa ka Kigali ho. Okay. Ɛna wɔn amake sure sɛ facilities biara yɛ a wo yɛhia no central Kigali no, wɔn nso bi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Wote ase? Nti sɛ wofiri wɔn baabi biara na woba Kigali central a, ɛnsɛ sɛ wodi more than sɛ 20 to 30 minutes. Na wɔsɛ firi mu kɔ baabi a. Na wokɔ, nti wɔte hɔ a, biribi aha ofii sɛ yes ɔno ɔte Kigali. Na street light eh, street yi ɛda mu. Street lights wɔ bonkum ne nifa. Nifa. Na ɔba. Ɔho, biribi a ɛyɛ a ehia biara, but wo deɛ woahwɛ a, me meyɛ practitioner. Enti no, wohwɛ a, wotumi hu sɛ oh, street light yi yɛyɛ a ne ayɛ no kama, ebia KMA, but beyond KMA no. Na ɛhɔ tumm. Ɛhɔ tumm. Akɔyɛ sɛ wofiri Santase roundabout de kɔ Santase ara de kɔsi Santase Ahenema Kɔkɔben. Wotra Ahenema Kɔkɔben de foro soro a, tumm saa. But meanwhile, some few, yeah, car bi abɔ bi, yes, true. Because ɛhɔ na ehia yɛ, ɛfiri sɛ ɛno na ɛka KMA. Ɛka KMA ho. Saa nneɛma weinom nyinaa no ɛmmoa. Deɛ ɛka meka ka ho no no, assemblymen, wɔn yɛ nnipa a ɛyɛ wɔn boa paa nti na wei ɛnyɛ politics o, but wahu sɛ former president Mahama ɔka biribi sɛ yɛntu wɔn ka, na meka toa deɛ me nua Tagore kaeɛ no, adwuma a wɔyɛ no yɛ adwumaso, nti no sɛ wɔn adwuma no a ɛyɛ a yɛde ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔyɛ no yɛ paa deɛ a, ɛhia ma sɛ yɛtu wɔn ka. And me as a practitioner ɛyɛ a menim deɛ ɛrekɔ soɔ no, ɛyɛ District Assembly Common Fund a yɛde hyɛ yɛ constitution mu yɛ a ɔmanpanin dada JJ Rawlings na ɛde saa concept no bae because ɔse na ɔno no ɔyɛ pilot no so ɔnam nkurase a na ɔhwɛ sɛdeɛ nkurasefoɔ brɛ a ɛsɛ sɛ yɛnya sika a yɛde bɛboa wɔn ampa but unfortunately no wohwɛ koraa yɛn emphasis no asɛ ne nyinaa yɛ urban bias. It's true. Ɔho sɛ sika no ba ɛne yɛde yɛ mpuntudwuma a meka this assembly common fund dɛ Yeah. Ɛyɛ assembly men foɔ no wɔn akatua no ɛyɛ ɛyɛ biribi ketewa bi Ɛyɛ koraa. peanut a nka ebetumi Ɛyɛ peanut aketa because for. assembly sika no koraa ɛsɛ sɛ ɛba no to be very honest as a nala president no mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ no koraa na ɛba. Yes. Okay. This assembly common fund no 5% of national revenue no mɛtumi agyina ha no maka sɛ aban biara nni hɔ a yɛ a watumi atua saa sika no. Wodi so atua no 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 pɛpɛɛpɛ no da. no no obiara nni hɔ a yɛ a watua because wɔn feel sɛ oh wode kɔ Ɛyi a, yɛwɔ nnoɔma bi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ. And even koraa no, unfortunately no, this present government koraa deɛ koraa deɛ ɛyɛ worse. Ɛka wom. Ɛɛ. 20 the year 2021 almost 9 months na District Assembly Common Fund na nyɛ dɛ ne nkɔɛ. Ne nkɔɛ. And again, there are a whole lot of policies a ɛno nso ɛma District Assembly Common Fund no ntumi nyɛ adwuma yi. Ebi ne sɛn? Nansa wote sɛ yɛsi ɛɛ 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 judges bungalow bi nom ne ade. Yes, ɛwɔ RCC hɔnom nkyɛn hɔ. Wo sɛ ne nyinaa firi District Assembly Common Fund, wonim? Ai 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 are na tɔsi, yes, mekae sɛ ɔmo na Ministry of Justice and Attorney General, ɔmo de ɔmo ni budget. It's true. Wɔn ni budget. Ade nti na sika kakra yɛ sɛ yɛde gu kuraseɛ ne mantam ne yɛde egu dwuma, ɔmo so koraa de hia mmoa. Ade nti na mo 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 ɛno na mo ba bɛyi bi. Wabra me Ministry of Justice and Attorney General, ɔmo so yɛama ɔmo budget. Ɔmo so wɔ budget. Mo hia ɛdan for judges, ade nti na mo nfa nhyɛ mo budget? Mo kura mo bɛtumi de ahyɛ mu court fines ne ade ade ne ade, bɛtumi de ayɛ source of sɛ mo hia sɛ mo si bungalows a, ɛna ɛkame yɛ ɛkame yɛ sɛ ɔmampanin Nana Addo ne n'aba yi ba yi, wobɛhu sɛ baabi a yɛ a yɛsi bungalows for judges no, even courts, court dan ne nyinaa no, ɛyɛ from the District Assembly Common Common Fund, okay. Ɔho enti no sɛ yɛsi yɛ pɛ sika ne yɛde atua asɛm, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ketewa bi. Ɔmo mmoa mo nyinaa, mo nka ho, despite baabi a ɛyɛ a wogyina, mo mmoa ma saa nhyehyɛeɛ no ntumi mmerɛ mu. Na sɛ yɛɛkan But Daddy, wait, sorry o. Ɛ ɛ o sɔ o ka sɛ President Mahama sɛ ɔbɔ ɔbɛtwi yɛ ka. But ɛyɛ good ɛyɛ policy a waka. But yɛ yɛ a nkum yɛ as assembly members no aha yɛ. Why am I saying that? Ɛno na ama obiara te a obiara ba bɛ gum sɛ ɔba ɛno na ama obiara ɔba yɛ bɔ ka no. Ɛno na ayɛ so attractive ama amanfoɔ bebree abɛgu mu no. Okay, mate aseɛ. You see, Mate aseɛ, mate attractive aseɛ. no deɛ, ɔno anim deɛ nti ayɛ ayɛ attractive. Ayɛ attractive, ɔno anim ɔho biribi hyɛ hɔ. Oh yeah, deɛ nti ayɛ ayɛ attractive ni sɛ, like he saying, ɔba mi ba nyinaa mi tie. Ɔno ɔyɛ ɛyi ɛ ɛ NPP bibi coordinator. Ɛyi electoral area coordinator, something something. Yeah, wa ɛno deɛ ɔmo na wɔn adi kan. Ɔmo de ahyɛ dɛm. Ɛhɛ, no, ɛno deɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛno na wɔn de ahɛ because ɔyɛ assembly man na biribi nsu kwan sɛ ɛyɛ Mekae sɛ Electoral Commission foɔ koraa ka sɛ even so obi yɛ party chairman a, obɛtumi acontest, Oh, yes. but Ɛno deɛ biribi ansi ɛnyɛ kwan. partisan. Ɛnyɛ partisan so, ate aseɛ? Ah, nti ɛno deɛ me no ɛnyɛ bɔne ma me. Nti no obi ani gye ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno kɔ akɔyɛ electoral area coordinator. Ɛna yɛn NDC foɔ no so no, yɛntu din deɛ, but yɛuse wɔn. Mo use wɔn. Oh, yes. Ɛde Nti yɛ ɛno deɛ to be very campaigns ne frank. Na honourable yi, me mua no ɛ ɛ me ntwa no ɛyi, wo nua NALAC president, the current NALAC president, ɛde suggestion ɛba sɛ yɛkɔto assemblyman aba a, yɛnya low turnout, ebi wɔ koraa nkete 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 nkete, nipa na gye sɛ ɔkɔpa ne kyɛw ansa na wakɔ akɔto aba. Nti ɔde suggestion ɛba sɛ going forward, after 30 years, yɛn review ne yɛnyɛ ne partisan. Look, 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 ɛno deɛ kura na ɛsɛ ɔma me brɛ na mekyerɛ mu deɛ nti a yɛ a partisan no kura yɛmfa ma mu. Me nua, wonim sɛ Ghana yɛ politics na ɛhɛ da nyɛ papa biara saa o. Yɛ politics yi a Oh, yɛyi yes. NPP ne NDC ne Ɛnyɛ papa biara CPP. saa. Polarization wom. Meka sɛ polarization wɔ mu a, Nokorɛ. mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ Nokorɛ. nkyekyɛmu wɔ mu paa. Nokorɛ paa. Hwɛ, me ba ɔkɔ St Louis na Roman father yɛ a wɔyɛ wɔn social science tutor ba me hɔ bɛsra me wɔ hɔ. Na ɔbae na meyɛ candidate, mepie ayi na sɛ na kuokue kuokue Kuokue. But onim sɛ me ba no wɔ hɔ, me mpɛ sɛ mebɔ ne din. Ɛyɛ paa. Ya, mempɛ sɛ mebɔ akwadaa ne din. Yeah, ɛyɛ nokorɛ, yɛ Ɛna yɛn protect no. wɔkɔɔ yɛ na ɔka yɛn sɛ, ɛyi, me ba me kɔtɔ wo papa yɛ sɛ ɔyɛ candidate wɔ, ɛyi, wɔnyɛ yi zo. Ɛna ɔyɛ a, ɛna nkwadaa no hu sɛ wɔyɛ NDC ni. Will you believe sɛ ɛhɔ nkwadaa a yɛ a nkwadaa nketewa mu kɔ sukuu a yɛ a wɔn koraa wɔn nu 18 years no, wɔte ne namfo no more than half ɛne ne yɛ aka because yɛsɛ ne papa yɛ NDC ni. Hey. You will not believe it. Nkwalaa nketenkete no. no. Meka kyerɛ wo. Wow. Eti abira wɔn kɔ university na afei wɔn hu sɛ, oh, wɔn ɔyɛ law wɔn mu ne adeɛ na afei bebree pɛ sɛ wɔn ka. Afei na ɔmo nsa ɔno sɛ ɛyɛ moma mi ntena Oh, yeah. baabi. Mama ntena baabi. You see, ɛnyɛ no nko a. Look, baabi a yɛ partisan no, makɔ Zimbabwe. Yɛne wɔn akɔ akɔdi nkita ho. Yɛ evaluate sɛ deɛ wɔn system de si tie. Hwɛ, local government elections wɔn yɛ a, ɛmaa koraa wɔn kɔ akɔ gyina no, yɛtumi ɛkidnap bi kɔ wura mu kɔ rape wɔn. So ate aseɛ? Na yɛn no koraa no kakra yɛ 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 general elections yɛ yɛ bere a yɛ yɛ brɛ ho no koraa nti na ɛno no ɛnyɛ ɛno anso ama Nti yɛn. partisan ne mmoa yɛn. Dabi, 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 dabi. Ɛna hwɛ, sɛ wɔyɛ no partisan a, edu si yɛ kɔ akɔyɛ elections a, Tagore ne ne nkurɔfoɔ di sɛ wɔn kɔ primaries. Yes. Nti NPP ne NDC mbɔyɛ primaries wɔ various yɛkɔ akɔyi- electoral areas na nsa na moayi Saa candidate. yɛ kɔ akɔyɛ DC elections this year, san kɔ primaries. Ai, ɛno nso so sika sɛ yɛ ne sika kaa sɛ- ɔmbɛbɔ. Ɛyɛ mimi ne wo sika, I'm telling you. Obiara si Mo. abaya nkankabaya wɔ soɔ no Mo. ɛyɛ. Ɛɛ wɔ no wɔn sika na ɔde yɛ anyɛ no korɛ. Mm, sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya a lot of assembly members na ɔde ahyɛ ɔde akyerɛ sɛ ɔ ɔ still amanfoɔ dɔ no no ne yɛ ɔmo ato sika agum na yɛakɔsi sika no it's true. Ɔho it's true. Hwɛ yɛbɛto bɛwie no mm. in Ashanti region wonim mm. sɛ ɛyɛ NPP so ɛyɛ NPP dodoɔ dominated no ara no bɛyɛ NPP foɔ mm. in Volta region wonim sɛ ɛyɛ NDC stronghold dodoɔ no ara bɛyɛ NDC foɔ. Na how do they cooperate with the DC chief executive DC na ɔwɔ assembly hɔ no. Unfortunately, yɛyɛ partisan DC chief executive no ɔno ɔno so ɔbɛbɛyɛ ɔbɛyɛ partisan anaa. Ɔno nso bɛyɛ partisan sɛ ɔmo sɛ yɛnyɛ ne nyinaa partisan. Yes. According to proposal yɛ proposal a ɛba. Ɛno na ɛde ɔhaw ba no. Because edu saa berɛ koraa no a sɛdeɛ ɛbɛyɛ security koraa mpo no wobɛtumi a maintain security wɔ areas a areas a yɛ a ɔmo yɛ partisan saa no ɛyɛ den. Nokorɛ. Ɛno na ɛde problem of Nigeria Boko Haram deɛ no bae because wɔn deɛ no yɛ partisan nti sɛ wɔn a na wɔn support Boko Haram no nyinaa no baabi a wɔn gyina no wɔn support aban no a wɔn bɛka Boko Haram foɔ no wɔn ani ba wɔn soɔ no na Boko Haram no aba abɛyɛ adeɛ bi a wɔyɛ ho biribi nti It's true. It's nti ɛno true. deɛ me m'ani nnye ho Mate honorable. yes m'ani Mate. nnye ho Mate. Ne de ne honorable Ɛkɔɔko Frimpong ɔyɛ former NALAC president ɛyɛ the longest serving DC ɛwɔ man. Mr. La, eh, Mr. Fori. Yes sir. Partisan nature of yɛ district assembly elections no NCC ɛbɛboa yɛn awepe sentiment more ama turn out no ayɛ kɛse sɛnea amanfoɔ bi susuo no. Ɛmi sɛ saa proposal no baeɛ no ɛmi sɛ yɛyɛ attempt sɛ anka yɛyɛ referendum koraa. Yes. But anyɛ anyɛ adwuma. Ɛmi sɛ mpanyinfo tena ase hwehwɛ mu ɛhwɛ deɛ nti a anyɛ adwuma. But ɛhɛ me personally no ayɛ sɛ. Partisan nneɛma no edu baabi a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ no yie kakra because if everything sɛnea honourable Akuoko ka yi ɛbɛyɛ partisan a whereby a nti no wokonya one eh, MC a ɔyɛ from a different party that's presiding member nso ɛyɛ Assemblyfoɔ nyinaa nso so. Efiri ɛyɛ different party different party na wei a assemblyman foɔ no na nso so sɛ yɛ bi a different party a confusion no ɛbɛyɛ obi ka ne more nkurɔfo confusion bɛyɛ saa yɛ basaa. basaa it's true it's Yes. true it's It true. sometimes we need to be a little bit conspicuous. Ɛhɛn. Na yɛ concept yi yɛbɛyɛ dɛn ne ayɛ na ama amanfoɔ abɛte aseɛ yie na yɛayɛ yɛ yɛn nyinaa yɛasɔ mu aboa. Ɛna ɛna ne yɛka no sɛ concept no de yɛkyerɛkyerɛ amanfoɔ sɛnea ne yɛka yi. Yɛama obi ayɛ aware sɛ na ɛbi sɛ honorable sɛ otie yɛn Yeah. ba meka wa Yeah. sɛ wontua wɔn ka. But Ɛhɛn. ɔmo nso so ɔmo yɛ campaign area bi a me mede m'ani kɔ Promises a wɔde ma community no nyɛ asɛm ketewa o. Ɛnyɛ a meka wɔ ha sɛ yɛne wɔn nso kasa sɛ nti wɔn nso promises no ɛyɛ no ɛyɛ sɛ woma onipa no hu state wo tebea mu a wote. Western region Dunkwa area hɔ akoa bi ɔno deɛ ɔ promise sɛ ɔbɛyɛ kwan nyinaa. Ɛna No. ɛna mese ei Nti assemblyman. nti sɛ Wonya nkɔ assembly yɛ hɔ. wonya nkɔ yɛ nti no woanyɛ a na next time ne yɛtu tia wo Yes na ɛno nso ɛkɔ away yes. because promises no bi wɔ hɔ a mm. yɛne wɔn ka sɛ mm. no ɛ ɛ ɛ wonya nkɔyɛ mm. nti wonim sɛ I mean there are other people sɛ na wɔka sɛ ɛbi sɛ ɔmo compete yeah yeah ebi a ɔmo nso ɔmo anya a others bɛba na ɔmo aba bɛtuatua sika no na exactly school dan a assembly bɛ tìmɛ si that year no ebi ɛyɛ six definitely assembly members they are more than six yes that's obi aka sɛ ɔpere a you have to lobby you have to know your lobbying yes yes well now they are here. Enti no wokɔ promise na sɛ if you are not able to deliver mm. what happens? Mm. Enti we do tell them sɛ yɛn ka NCC nka sɛ mo obi promise mm. but at least ma promise bi a mm. wúni sɛ it's achievable. Wòni bɛ ka sɛ achievable a mm. wòye ma o ma di na wokɔ du hɔ a wobɛtumi ayɛ wobɛtumi ayɛ mm. rather than wobɛ wobɛka outrageous eh, nneɛma nneɛma a wontumi mmɛn ho. ɛno de ɛba saa okay okay nti ɛde wɔn nsusu a okay we do tell them. okay okay tagɔ mo nso mo ka ho bi o mo nso mo ka ho bi mo sui ɛna deɛ ndeɛ na wɔn ahwan na deɛ ndeɛ yi mo nso mo ka ho bi woyɛ campaign sɛ wo promise. Oh, me deɛ me nim me eh, me community ni ha o. Mhm. Right now no, mhm. ɛnɔɔma a community ni hia no, mhm. as assembly man, mm. mɛtumi anya afiri assembly ablɛ wɔ mo. Deɛ ɛyɛ beyond me ne ɛkwan no. That is why a da biara mekasa wɔ wɔn ase ne apiri kwan. Na one thing ne sɛ yɛn ara Nana Akufo-Addo president a ɔyɛ eh, Ghana eh, yes president yes waba abɛhyɛ bɔ wɔ wɔn ase kwan. Mm. Mekae me party. Ɔba ɔba tɔ ɔba tɔ. Ɔba yie mm. wei wɔn ama tɔ ɔba yie. Mm. Saa tam no afei na ne yɛato aba no ama no na ɔbɛyɛ yie. Ɔhyɛɛ Wamasefoɔ 3 months sɛ wɔkɔ office a 3 months ɔbɛba abɛyɛ Wamase kwan. Rwanda Wamase kwan ɛnyɛ assembly ɛna ɛboa me ma medwidwi mfuturo so ku wɔn a ɛdene ɛdene pɔ. Ɛti mɛsrɛ me president, ɛbɔ ɔbɛhyɛ yɛn no oni so. Oni so na Nana Ankasa Buodu nso so na Rwanda no municipal chief executive ɛne MP Kisiri Nyako akɔ agu ma som sɛ ɔno na ese Wamase kwan no. Okay, Ɔmanse kwan no efiri Lazabo hɔ nom aba bɛwura kuro ebewura kuro no mu ne kuro no ɛne kuro no mantam no. Mantamu nyinaa. Okay, na Nana Nkansa Buodu ɛna ɔmo de ahyɛ ne nsa. Ɛna ɔmo de ahyɛ ne nsa. Ampa nso so no yɛ akɔkyea Nana ama Nana nso so apɔm sɛ yɛ nokorɛ, nti Ɔbɛyɛ. Yɛhwɛ ɛkwan no anim anim yɛ a Wamasefoɔ adeɛ a ɔmo paa no sɛ saa kuro no mu kwan no ɔmo bɛyɛ ama ɔmo. Ɔmo yɛ ama ɔmo a yɛni aban bi a ni problem bi a aba no so ɔmo bɛto no bum bum te sɛ deɛ ɔmo to yɛ no. Mate. Mepakyɛw, maame nfuro kakra. De me time no ɛyɛ aso, me time no aso nti. Ɛna mesrɛ sɛ wama aseman ne apiriman mo ara mo na mo moto aba maa me kɔdi assembly man wɔ wama ase apiri. Mesrɛ mo, mo nsan ma makwanya biem, monhwɛ.